ana ma fa ka na mo call me ja mo kwan nti oba me nchen na okọ oba me nchen na okọ na me hwe ne ba no ba nansem mu oba ya ba me nchen na kola ne benya 2 years me so fa ne mra me di birthday no mo ba ye no na me ka che ne say edidi mu kura no me di kind of phone ma no so fa ko ba ne papa ne mame na me no mo nkasa me ya wo se ne papa ni ho ne mame ni ho wanya da ko me se phone no me hu se phone e say free ni nsem ado ba ya ba no di phone na wo kita phone bi o se ne mame de ba asai na nya papa ana me touch man say o fa nko ne papa ne mame na me no mo nkasa ni nyina wanya bi nti mame na me ne o te no ana o ba no bisa ne na adai akola ne nya miki di ada ka ne ye hu na ne mame bo ho ka dodo na wo yesa no emfa kwa mu ana o se o mame nya sa na menyemu ye no miki ahwe mentina me so se me de ko papa na o se wo pa ye nipa mame ne se ye nipa se na wo ba ha me ado me ye pani so se de ka sabati we se me na age average age ana ma fa ka na mo call me ja mo kwan nti oba me nchen na okọ oba me nchen na okọ na me hwe ne ba no ba nansem mu oba ya ba me nchen na kola ne benya 2 years me so fa ne mra me di birthday no mo ba ye no na me ka che ne say achi abe no eti me free hospital me tisi ka akwa mu amefo kai na no frɛ me say ma send us ka say ya wose me nka wo hwe message na wo behu me so phone me ni mu sa na me de ma wo bo hwe no so send 5 million eti me tira kan ma me nya ba be ja me friends da na ada na maka cho say na send this o say am ampana for ni send will be nso so eti me ba no e na me ofra me waduru hin e na me say ayoduru santa ase o say am de kire nyambo e be kwa adwumenti me ko na me say obi am de akola be da be kwa ibletenten asa be da ji a chesei e na uhu ba chesei uja oba hwakọ o say am e ko na me say twen me yamala na kra no hu na che o say am de be ko na me kwa ya madwuma wo se e ho ada ne e wo ka kira be se on de wa fokai wo ka kira be se wa fokai eti bi duru ayi ho no na bi duru be kwai e no wo frɛ me se wo si fam wo bo ase eti wo kɔ eye kaka no sa frɛ ma ya ma fa moto am ekɔ fina so nkwanta na be si yo eti be kwai ho no na me pe kai no na me nya ka eti sa na lomi mu so aba be kwai e na lomi o se insta ya ma ba na me se an wo se ne kan ho befo na wo be mo am ba na agya ye fo kaya ye kɔ eti ya fo kaya ye kɔ still na no wo frɛ me ne me yiyi e wo phone so jejeje da lomi o sa na ha na wo kasa sa me phone nso wan fa to speak out I want na me se ya gwalu na me kasa sa ada you know me say was say wo kɔ fna so no se da bi gwalu ka so kɔ fna so wo bo na me sisi ana be firi kokotoro ba be kwai ha me hu no say bag bo na chi okɔkɔ favor ba mu woti wo ka so kɔ a wo boa eti hono ma na chese atanie na wo ye na Romeo se de kokomatifo no wo me nkɔ fie e bia wo ka sa eti mi so mi si kokomatifo ni fie eye ukwiada ane me bosome ne de to so edu enwotwe kakra nyankrompon ode ye nam ode ye kɔ na yenim se ode yen ebetwa bosome weyi nso enu nti baabi a wo bia no na waka me ho ewo Akoma 87.9 FM na yemfa Akoma mu nsam dwumadie no emro ma Akoma FM se de wo beyi nanim ade a kyerɛ wo se otan wo no wono ye sene nia obesre ede akyerɛ wo ye wo beyi nanim obi wondo otimi yi nanim klima hu se o asomasi anaso obenteni he media wo time eno ye chest de ono obesre na owie ya wo befa wachi akwakoye eniema enye osede enkyerɛ odo intimesrew wonamo a eya hwɛ ho yie enkasa asomasi ne mesre asomasi ne midi nkomo asomasi ne yesei enti we de wodome we de wo humi mpa wonchia me omu mpokra no wamuna omu mpokra no Akoma efe wa chiwa bebie wo humi ya no wasi ne trase wo humi ya mechia no obaji so nti no de phone ata na so aya wo ye kɔ na kyese wo twem wono kra ye onua because wono de wo huru sa o we de ompema sam dada na ne ono obesere ne ono obedi nkomo na otan wo o hu chen bibia enu nti osere ye nkyere do eya hwe ho so yie papa ewo baabi a wo bia emame hyene so emame se enawie yi wo behwe Akoma mu nsam dwumadie no bi ewo Facebook live wa na Akoma 87.9 FM Facebook live Akoma 87.9 Akoma FM page no comment share like
page no comment na wabomodia a share de amame YouTube Akoma 879 FM eno so o subscribe page no a na wamia adoma no bell na wo no so eno nti 1240 boy a wo beto say wanya kudum eno no notification no you get notified no when sabrina so na chese won so otumi abehwe bi adepa information center kotwi afet dem big love radio was Spain dem wo ho pa otaibo radio modern Ghana USA eno so wobetie bi wo sanso na OPD radio GH eno Akoma FM fans of Akoma mu nsam aduana ba de atoso mon share emaye ne Maa Akos great family aduana ba e de atoso Abigail e de atoho Emmanuel Adams e de atoho mon share fans of Maa Akos ya demon share charity foundation aduana ba de atoho mon share maye happy home foundation edaho momo de na mon share Nikki pizza fan club Nikki pizza fan club Nikki Pizza Fan Club, your president, Nikita Ediatoho, and Unti Ehonso, Monshe, Enfa Emaye, Yakoswa, na Yabomonka, you say your project here, you see, and this one, a little Kwaku project. Yadia, you say, Akoma FM, your home toy, and your project, no, see, and this one this year, you know, your dear, see, and this one, Yedi, me birthday, that was 5th May, Medemano. Yenya 1 year pepepe 10th May yes 15 Akoma mu nsamo dwumade na se ye de ni nyina edema no sa pepepe ne ye no na no megigi wo bi ade me de me se boso me so a me yi me Petrus card aka no me pushi na me de aka ho eye project ye da ye ni so o recover kakra na so no ye ko ye no ensansan bi aba niema bi asan ba begu na chi Akoma FM yare no wo inside ti bra wo mo ma na duro no na che se epie aha na wo mo ye ho adwuma wo ho ye nim se Nyankopon wo mu ye nim aseda bra ye de little kwaku ba ye no na wo ka de ne to so no wo ka di kan fa no to so ma miasa ye de ne ba ye na wonie wa wo hwa akra ne na se abeka akra yi no wo so e pa cha onye kese yade nko ana na wo ne na animu ha se de no ositie ne nyame hya wo ka yade na wo nan animu enye kese na akra no no wa ye wode ba ye ne su kire etiefo ne esimomo aye ne na akoda yi ye mo ni duo eye yade ne ho nyina etutu akuro Akoma FM kwachi ekuro ya etu no enti mo amo aye ne akora no obewu na yetiefo nso etie yen eye yadom na yenya hwe ne yade anwie enunti eguso ya ye gige entoboa no ankakra ne wiase eden enunti sika ne bank kakra na nso ye nim sese de etie bia no ye bedru bohye asase no so enunti bia fe ne wo hwe afe na wo behwe program yi obetie ye program yi enne na wo behu no project yesi ene so say ye age akoda bi nkwa wo de no obetumi de aba 0599 814 926 mobile money number no 05 Akoma FM 814 926 0599 814 926 ebra oba ye ma Ishmael producer edene ko konfo anoche aban ayer sabianum okoya ya doctor for ne nurse for gi ye bai edene to ho ya wono mo ehwe ne kakra ya de niema bi hihye ne hwenim oxygen ya de bi ma no na de that also me san ye call ye no na che se hu se ba bi oda no ye ba no na gradually or recover ne de niema ahye ne hwenim no a oda ho no na nsen ye call na Ishmael call na che se twetwe e pa cha fa ne nan ne to so ma me Akoma FM ti ne kase yade na na woni mu no hono ni nyina twetwe ye no sei na ne nan no ana ne nipadua no e ba be ye 0599 814 926 mobile money number ye genkwa ena na nakwa kan ye no se wonu ye nkwa ka chense esi Maa Akos any team ni Akoma mu nsam program no so ye se ye genkwa ti Ishmael call ye no atwetwe but uhu said ye na enan ni city a arewo ase obi a wanyina nya 150 60 or 200 years kra sabre wa poso ana akokra pa ye ko last week Thursday on said ye na Akoma FM but last week Thursday ni ye call ye no ye hunu se akra no ehhye they say wonu ankasa enya ne body ne ba enti ye call ye no say na aba abaye enye me ye ka ho bi na emum no eye wo
ɛne yɛde nhyira no kɛseɛ de ma wo sɛ yɛkɔto srɛ mo yɛ sɛ Ghana yɛ den ewiase nyinaa yɛ den aburokyerefo su baabi esu but yɛsu frɛ mu a na motie na moagye yɛn so Mr. Ansu enra ɛna ɔsɛnde dedeɛ nyame nhyira papaapa mira nyame nhyira na anu ayɛ kɔhwɛ akora wodo nsa so no mu kora no wɔ su no ɛna wɔno atumi Akoma FM na wato ne nsa ɔma ne nsa so wɔsɛ Maa Akos chiame na mechia no akora yɛ asɔ me nsa wɔ so onyae me nsam na me se asɛm aba baby kwaku ahunu sɛ little kwaku wahunu sɛ maame wei ne na pamfo wɔn na ama me abɛda ha ɛnɛ menya nkwa no ti mede me nsa so ne mu a mechia no meyi me nsa no alɔke me nsa afei deɛ ne gyina hɔ ne wɔ su akuya gyina hɔ no wɔ su na mezimo deɛ da bia musu wei yɛ tears of joy yana tears of sadness tears of joy because akra wɔntumi mpagya ne nan opagya no wɔ su ɛnɛ wɔn na asɔ me nsa Akoma FM alɔke me nsa no na wonim nyame yɛ adom a ɔkyena ɛna ɛyɛ little kwaku ne birthday nyame yɛ adom a ɔkyena ɛyɛ little kwaku ne birthday wɔwɔ no 19th May 2021 ne birthday ɛyɛ 19th May 2021 Mimi birthday ɛyɛ 5th May nti no wonder sɛ kwaku ɛbaayɛ no ɛtache me like minim no wonder sɛ kwaku baayɛ no Akoma FM so I na minim da sɛ wɔyɛ May born ɛnra ɛna ɔmaame ɛfrɛ ka kyerɛ sɛ ɔkyena 19th May ɛna ɛyɛ kwaku little kwaku ne birthday nti ɛkyena ne birthday no etwam ne nyinaa no yɛnkɔtɔ cake ma no because yɛpɛ sika de ayadeɛ wei w'anim di mpo ɛyɛ sika no a ne yɛgye ne aboaboa no ɛde ama no ɛnɛ Ismail kɔɔ hɔ no ɛni so ahu bra bɛhwɛ ɛnɛ deɛ no a ne yɛde kyerɛ wei yɛ nnɛ dwan ɛnɛ Ismail kɔɔ hɔ nnɛ monhwɛ neɛ wɔyɛ o monhwɛ little kwaku na ɔna ebu Akoma FM Akoma FM ɔdada ne ho ɔna ebu fumpa no oh my God na kyɛ sɛ ayɛ dɛ ayɛ kama na ayɛ dɛ ɛno nti no yɛgu so a ɛyɛ 0599 814 926 mobile money number 0599 814 926 0599 814 926 ɛnɛ ne da wodi nkan ya wɔhwɛ fa wo de bra ye project yesi ne so 2022 ye agyenkwa ɔne akora wei na ɔda hɔ no ɔno Akoma FM na sɛ ne ho tɔ no wo sɛ ɛnyɛ mmoa yɛde bo nkrɔfoɔ de bo a yɛmugo so bo a yɛde hwɛ no hospital a ɛnka yɛnka sɛ ne birthday ka ɔmaame de bɛka yi a ka ɔbɛka sɛ oh ɛnne o na mewo me ba kwaku no na wawuo yi ɛnka me ba kwaku ti ase a ɛnka ɛnɛ ɛne ɛwo no saa na nka ɔbɛka sɛ me ba kwaku ti me patro mo hwɛ happy channel we kura de ɛyɛ me fɛ dodo eti bra Facebook live ne YouTube live ɛnka ɔmaame sisi bɛka sɛ me ba kwaku ti ase a ɛnka nɛ ɛne wanya fe nanso esan wɔ mu a wɔde bo a yɛnti Akoma FM wanya afe ɔte ase nyame nhyira baabi a wɔ bia sɛ wɔbua ama yagye nkwa 0599 814 926 edin ɛyɛ Mary Akosiade ɔde ba yɛde bɛka deɛ wɔ no ɔda so da kɔnfa nɔkye na afei yɛde ahwɛ no nyame nhyira sɛ wagye yɛn so na wɔbu mfu yɛn na wɔhunu sɛ yɛn nyinaa yɛagye nkwa ɛno ɛne ade kɛseɛ paa ehia Kristo yɛnkɔ na afei yɛmɛtoa so ɛnɛ yɛwɔ full house ne kyerɛ sɛ ɛnɛ yɛwɔ yɛ maame Edna me bɔ Akoma FM so present madam yɛ maame Edna present madam Mickey present madam Mickey ɛnɛ deɛ yɛn daadaa yɛn ho wɔ ha ɛnɛ deɛ full house nti bɛni abere eti yɛkɔ ne vim mu wani abere nti ne deɛ nose deɛ me patro ma me ma de no ene de no se de eye ni bre nko a oba ya o wa ha present madam thank you okay mama Edna wona me din ka mu abo wa asem ne tofa because wona ade ba ya ansa ya mu akofra oba na ba
na yesan efre oba ya manaba oba ya papa nso ewa ha Akoma FM ne sister no nso ewa ha ne sister no ne tia no nso ha nti ne ye full house ene wa ha nti no the buta of the buta o say agro yi beso ne enti ye mame Edna wona odi asem ne din kan ba ye bone tofa na fe ye nkoye nim so de agusi kan ye no a yo tiefo me ana me de asem ne ba ye na oba ya me nim ne ba bia me ba na efiri adwuma mo ba ye be fa me phone ye call na okọ wie na me phone no na me fa no ba no me hu no ba kro na me frɛ na opiki na say na oba ya na me say oba ya afiri hin o say me free afosu na me na oba na nyam me na oba na wo ye na me say o na me ba ben o say me na oba mic na wo ye ada dam ben a onyam ya me hu ana me nte hwe no say ma me na mic na wo ye na nyinsa no mu no me nimu nti man kan bia nkyerɛw ana me kati phone no nti me ba ne ba ye na me bisa no say hwan no ba no de frɛ me ana o ka say ga bia ono na atana pen ana wo frɛ ne say ono na awo na wono ntimi nka bibi nkyerɛ me fi say ono na antana nkyɛn nti no wo no o ka ye no wono anya we nti me fa frɛ ga no ne frɛ no na o ka tell me say obeba but oba se say ya ne papa ne maame na o mo mpene nti say wonyemo no me ba na misa no nti o mo mpene ana msiyo ti me wo hwa no wa fele me na ma sene no me wo hwa no wa fele me ma akwa na yese na ma sene ne sika nti wo fele me mele bi se o mbeba me nkyɛn ana me sene ne sika no na mo bae obetra me nkyɛn 2 weeks ansa na o mo sa kɔ na akwala no to bae so ta ma o bae so na akwala ne yale na me anim nie na akwala ne yale no wa fon pa o de ne bae me na me de ne kɔ ma me ne so no yiyi nulo bebre ma me ana bae na o se ma me ne sika no so asma ha no the miana me misi cinnamon ene ewo de makola na wo de mana na sa ano bra sei nti omukọ ano maba nti oyesa na me ka chene se obaye no ana me de ne ko kire ma me amene ne ete ben ma me panimu ana ma me ne bisa se wo Jesus say me na Mike ena wo ne wo ye wo se an ena me ne na wo ye so no wo nyinse no wan hwi me nti no me papa no me suro se me de be kom papa me ho ana ma me se he kan iye fi se ne ma me be ka kire me say o kase woni ne ko ho a wo mpene nti kasam ne yiye ana no oba ya ne se ay me ne mic na wo ye ana ma me se na so ti o ne mic na wo ya ba ye mpunu ana yipa ye mpunu nti yo wate nti me to bibia bele oba ya na se me ne ko Akumasi koto ade ma na me ka kire abrewa no me de kire no se ma me echina nti na me ye we o se be ya me ko na wofo wo na me ho nko kire me nti na me ye ma me se odi ayo mate na nti emle be ma me ne frɛ me se ei enema otoma kwa na do so no do fi se wo hu na kwa na busiafo na wo hu ne bibia na wo to ne ma we se die ano ye den nti tela ni na me ne ko ne ho kra so pama de ma se ah na ma ne mpa bo se no atoto ma oba ya na o sa to no ma se me mpa ma no na me se me ye se be ya me ko a me ho nko kire me nti maye ne ma de bebre maye bia ma obaya ne ba no maye bia ma no asa na last minute akola ne benya be 2 years mu no ana me chen so family me di bebre ma no wan pa ma me mane ne sika obaye no betra me chen 9 days 10 days no ana ye Monday 11 days na ye brother na me mane sika so onko boniti na okuara na ye kɔ ne papa no mo ho nti brother no ana me osola no pa sami da minim so aboa no ho nti bi da me so le sia kola ne ma hatae nti wonu ko dwale wie ba ye no me ba ne omu ni ho mu ko duma ba bi ne ba ba ni ho nti me ne wa ba ye na kola na kae nti tama oba ya ne dwale wie ye no wo ba ho a onyala kola no me na me dwale no ana me ba ne dwale no but adano branda ne de wo ne dwale kola na no pa no nti omu wo dem na me dwale nti me ti akola ne so na me che ne se oba ya se na na e ha no dia wo fa ne mle me dwaye ho no ko boniti no mla nti bi da nim se no wo fo sakora na hyekire na kora ne mpene no wo su nti tama me pie fri dwaye no te se off no wa yi ne ma na afọ ahama ne so nyina no da agu bag no de adwane mi hu no ntintuma na bo mi mu a me di tumirika lole kwan so ahwehwe no ana obi ase wo hu no nti ho na me kunu pie fri wo baabi ana obo se obi abefre no ana o kire me o frɛ me ba no naba ana me ba ne frɛ me se ko ne madam ho baabi a wo su aduma no ɛho no ya na wo firi ba me nkyɛn nti kɔ ho
ana me se minim ho na o se de oduru kele bia me kyerɛw na me kɔ ya anti me kɔduru ya no me hu bi bisa madam no ɛna mo kyerɛ madam ne maame me kɔ ya ne madam de wawo nti wo ne kunu fie nti maame no ne madam no ɛkasa wie na madam ne se one papa ne kasa nti one oba ya papa kasa wie no na papa ne so fa me no ne no ba fa ma me ɛna madam ne de maame ɛna ja me de me ba nti me ba me de komo ye sofo pani ana me sa de me de Akoma FM. nti sofo pani de one papa ne kasa ye me ni ho ana me so me ba fie nti me ba fie no na me ne papa ne be kasa ye ana me tete bibia se papa ne se asam wo de ye ne wawa na ne ba no aboni pofu nti se ne ba no oba ye wanka he na ne ba no so ba ye no nyisan no wonu be hu ye no na ni nuane mo okọ ni nua bi nchen e baaye na okọ baaye no ho na mo se nyinsen no mo no mo so mo ko mo hu nyinsen bia e kire yansa na mo so mo sa be hu nyinsen papa so kan nsem no bebre me enti ekosi sen enti ekosi ho se me ne papa no edurubire bi no me fe na me ni bio Akoma FM. nti ma twa papa no asem so nti me de obaya no dwane wa dwane me no te se wa yira me te se wa he na aju se won pese me ko pa no omo na wofo no ho nti wa yira me kura won na aju se wa yira me te se menyim na chire kwan nti wo dwane no wa yira me e chire dia na abete ye e chire no ana mbeti se wo de akwara na ko ma obi fufuro eno ano fa tru amame fa so Miki Mommy. Asema wo ma me kan e no kre Mommy ba chon ya no kre. Ekwan be so na wo fa so hunu wo ba ya ma ne ka kire wo se wonyem ana wawo kire ye Akoma FM. because enu achi ansa na wo ma me e ba be hunu na fe ye mre ba ya ho Oba ya mami hunu no ne madam fo bi ne wo. your friend is saying Ne fe ne otu. On ne wo no madam fo ne edin ba me ho edin ba me dem. Ti mo ana na madam fo ne ni ho ana no abai. To oba ya ne komo de ma na ase ye die me ne die. me pa cho adano wo kire me kwan ye fa so ba ya kan bibi foforo enti Yeah, inside the room trust picture no kire ye dey see them ho ansa na won ne da Oba me ho no mo na guy ni ho. Te be ya ho hyehye. Ono ba twetwe. Akoma FM. Na ba mu. oba ya betwetwe ho Ono ba twetwe mi asa. wodi ne ho betwetwe Ho wo hyehye ye. enti no opesa won ne da Ba chon. sa na wo kan Ba chon. oba ya no na oba ya te he na wo te he no sore ba he ne We a cho. Wo be kai? No bet me akai dia. wo kai adano wo kan enti che na no oba ya te he na na bed ne so. Yeah. Ano no bet na me nti komodi mo bet na me nchen. Aha na ekwo so. Na efri ho no mo no. Ana o se onyam. Ana me na me breaking virginity. Enti o ka tell me so onyam no. Me na me se bia maye. Enti no magi. Ana o ka so me se janti be ne dey. Ana o se Akoma FM. ne stand entwema no. Ana me so okay. So sister ntwema wo dia mate. Nti be ne dey na o se wo no obeyi. No onwu bia. Tino man pressure, more man pressure. E musika se oboto adro se na danfo bi kra se adro bia ba 50 cedis so say. Ana me skare man no. Man wan fan ko to adro. E chi na ka cha ka biem. Ko fi me say me say free voter be stable go kuma arade ntem man me ye adwuma. Ana o frame me ka cha me say wawo na me so. Ti o ka wawo kwa na sa agro na me say o jasa. Ana o so serious opad mo be bisa am bisa na me so. Man fa mo bia o de mate. Ana ni man fun have friend no ana ma me nya number na so friend na e ma we nyina ba enti oba ye no ma me ka cha nso omra ka cha ma me say ne papa entwema no ne papa wonye nti me kwa me ka plan say enti oba ye nti asena me ne di nkomo ne plan say me pese me ba ho e be hwa akora no o say ne sister ne obi awo ama ne boy no amfi ne sister no ama boy no akwa no nyini ye no boy ne ba so beji akora no o pa no chi boy no tu nti man ma mama enti manko enti mama frɛ no no send no no obae no mu no sa koe sa ti mommy na de mama ka no de ne no anu enti oba ya ka kire wo se akoda no eye wo dia sa no ka kire me okay na wo se oba ya ka kire wo se we now breaking the virginity me ya wes me am breaking my virginity we now breaking oba ya virginity e de na hunu yenti a wo so na breaking no Srio many abre me patcho edom wa ha ti bibisa wo question no na wo ya no e de na wo hunu ye me blood me patcho ba no am hwe program no ma me buy no and no de ntem amba mfa nche me na me wo fasting ntem amba na ba
mka me ba ya bia na ka kwa kasa na master me fast nti ma me ba no kasa ana me pure free free ko pe band na be hwe e live nti me hwe ye no wo kase onu ba me for the first start no ne boy ne ho no ba ye na me repu no mommy na ye repu sorry to say ye repu obi a nipa no timi ro ne ho agent ma bo ne mu kwa bontin ba e ko join so ba sa be da oh yeah dan o timi ro ho so me repu no ntim sa say ti repu obi a nipa no ro nya bo se ro ne ho agent fatuma bo ne mu epie kwa bontin e ko join so ba sa be da ho esa be da sa ne na afena ne ya be start sa ye no kra oh mo be start no mbo tell mo de ne ho be hye yeah enti ono kan no yeni no an say me hwe ne say o say o me repu no ma ngo ne panty mpo wo so wa ngro ana o say ka say so what the fan chain pant no chain enko fo fi ho na enko fo ti fi ho bi na me ne bra bi ne re na ti fi ho ne ba 2 penny ti fi ho enti say ka me repu a ana ma me wontiam oda say ana enko fo so around do see me repu second loss ha say ba mo second time no oba na guy ne ho na ade first day no ba me ho no ka che me say yes I don't know have say affair ni we enti o kono me ko ja ne kwa no ka che me madam football ye muslim ko school adumai enti me madam fo ne ko ja ne kwa no ka che me say ne sister kunu sensa ne fi sensa kunu tata ho ne da wase why sister sister ono no sister no ne te no oba ya no se ne sister ono ne te ne da na me sa ne be dia eya se insta ne ho na se wan kwa adwuma omra me nchen second day no ba me nchen no me na anya hwe but ono so kan ni say me repu no so sa repu ni bi atu mi punum sa fagu motom ka cha ne say on hwe de me bebe mpe so gufie o ama me se kan ba repu a enti ana wontiem ama nkofo ma nkofo so tifie ho bi when you sweet enti tema na wo ba ho no na sister na make ho na ne kuro tifie na mo so wo fie ho bi o sister na nim so ba me ho enti na se me repu a wontiem ama mo se me repu oda se mommy na third lo sa say o sa ba ho third day na nsu oto e ma o se e bo na 12 to 1 na me sa force ma o sa da ho no ni madam fo na ba ho bi na madam fo no ho because of evidence enti na paper da fo man ba manya so ko school eti madam fo na sam twenya o ka tell me so obekọ nso de to no so obekọ na me so da bi me na me ka say bi say tu ofi a bra be sa me nchen tama o sister ba tama o sister ba no na okofie nto ba ya ka kire wo say ne sister kunu tata yes opeso one ne da say ne sister ni ho a yes eti tell no ba me ho no na nso ne toye no o so be fo akọ that time when sister ba na me so nso ne den nso to no de me na me se bra me ka say kora se bi ko to ko ma me na be me so bo eti ma won ko nso ne to ti wi na madam fo ne ko ja ne si manhia esoro ho no awo so ko ye coffee o mo yan coffee ho e ne ko ja ne si enti ho no ko ma sa me ne di la sawa na ina ho afọ na nso ni ante papa biasa ba na ate gidigidi de enti apatana se wona ekodi nkomo no enti obaye enti sia na wo so wonyem no se sia o sister hu a na baye obaka bo medin ana ana o se o da bi o mo medin oba wendin wanka o so mo medin o medin chene sister nsa o ne me nanyem enti later enkomo din se koso ana o saka che mi san se enti sia no o sister hu ana o se ne sister hu ama ka che ne sister ne se enkomo no ka che mi no ka che ne sister ne se ngofo ne be ye adwuma o mo area o kele bi ho o so be ye adwuma se mesin fo se e be ye adwuma o area ni pa no ne nyam ana ka che ne sister no ana me so mo no ka che mi no mommy ba ono no tena ka no ka che mi se e ka mo bia te se mi ma mi repu no nti mommy na se obi repu obi a obetimi a ro no ho afantoma abone mu ewie no sa ntoma sa abone mu ha de pia bonten nti ka ma repu a ngofo ti abonten wo no untimi kan chan from table nti won say ma repu abonten e wa abonten mommy until before crime match ne beba so no wonu di kan woro no ho yes and wo fan to babo ni and wo kwa abonten kwa dwon so ye ono bai nti obai na obeda ho nti nye no kore so repu ma repu mommy enye no kore so wa na me ti asem no e me ya pa o nti nye no kore so wa ngoro ne wa ngoro ne dress wo de fan chain dabi nye no kore mommy anya no kore wonu awie no oda mpa ne so mba chon ye and wo se da so na wonu na tena so bra me na me da so wa na da so mba chon ye okay ana me na breaking virginity nto and then am ti asem no enu na me ti ase me na breaking virginity wo so woni so da no kra me ba e beba ho wo so woni ni da gidigidi nti e bia gidigidi no ana e breaking the virginity baby mommy nye gidigidi na asem a okay me na me breaking or ka no come na breaking the virginity oh really mba chon ye are you so sure 100% yes ma boy no kra o mommy me na se na me tie no e shin papa so bet na afidie so bia te say me ma repu no wo run the dress no we hu so nya na menses mommy da bi nya menses a e betu nya mbase no nya menses mommy nya menses a wujidi mommy nya menses wujidi papa e bia na ne hu susa e bia na wo de yaso mommy e betu nya mbase so me so be ka no kra o
so we kind of cry me na me breaking virginity ya beba ho and we can say me na me breaking and I say na say na ya man o say bisa me say man iska me say me iska me de man and I'm saying now me yes o ka say o say me iska me man okay on say me iska so da e me ka say me man iska da asim we buy no o ya o say aduro and man no an iska me man 50 cedis na asa and 50 cedis me de man no enti ukofa wo mame bra okache wo se onyem no ona kache so onyem okache me say immense say ma okay ana me say okay na pressure wom ana me dey samana me madam for me so fan kwele fan kuma no that time no kan samana ye dey den oh yeah samana ye dey rushes because that pressure it's now na rushes aguno there be na me nis cancel it's me nis no all pressure me mommy it's samana wo dey man so on fanya den so of answer na fuso e be ye den blood be na neba ni say ne be say yes nti na ka tell me say ama ana me nis ka na madam for so dey fan kuma no na de samana ni bia say nyin say pe me ba cho da bi what is samana ni bia say nyin say pe what is samana ni bia say na ne ya da na hu ne say de sanya ya say nyin say say oh samana no enane moja me ni fa no no aha but what dia ye bi da oh ka kure oh da bi seriously ma me ke ya 9 months later ya me ka chan wo say wonu obi awa kan no de samina obi a unchima yes unchima nemma wayase ya wo ya na asa ni da ne ha na wo de sra enane moja ne mane ba din wonte ani da ne ne bio eno sa aduma no samina ne ye aha ana obi a ne sisi ya me pa cho me di dwa mo ma fidie so kwa maju sika enti mami misa enti bra workers wo de samina ne ma no wo se nyinsa na ama ena osa beji iska bi em so odekoto aduro da fo be say aduro bi o ba nkoto na me iska na ma no woni ni dampre dodo say ba cho once woni ni dampre dodo say ba ko pe oba ye ba no okura kosue o mama me kwa me bo me kwa na me dia ba o ewen eru ni e me ka so mo mayi kosue ni won oba ye eboa no sa wono so oboa ne ho wodu kosue bebo bia so oboa no so oboa me mommy asante kosue na brofo kosue we brofo de mommy ewi na kwache ye mpa brofo wo ha ye pa bibifo wo ha me pa cho mo nyi yi kosue ngu ha Mike ba no yegu ayi anuanim no mo odi ne kosua ba wo so ntwantro ba ye twantro enedua bobesu etu odi ne kosua na ba etu woni ne da once ba cho enye rape me ne da once enye rape ba cho da bi what na woni me da once si den na ka ta woni me da me pa cho ba bra wanim kakra bra wanim na kasa go fidie ne mame one fan so amfa ho mommy me say me ne da once about what 2 times ne ka so ni na no nothing happen one fan fa do so all right ba cho naked 2 times na den na ka ta woni me da once okay obaya maba so odi ami bisa odi awie na aka wi amfa mo so eno de obi a sign ho eno de ami ni how enti o ka senyin sen na anyi wan ka biem woni na ani nkomo biem kwapem so ofre wo ka cha wo sa wawo wo bo wadafo otu amane se otu ada obaya bae na woni ho no mistake bi si ma me na o get ne die wa mo na mane enti afidie we so na otu ate se o ne ne get die obaye ode akwane ba first time no ana boy ne tey ana boy ne tey na wo si otu ene obaya anya bibia da ojedi bema ojedi wojedi ma me kwa frɛ boy ne ma boy ne confirm so na anya hwe brother so no obaya anya hwe okay ye bebo obaya ho because bema wona na anya hwe da no minim obaya so otu ko ye shopping bi bre no ene ade abemo otu no wanya hwe be sen be 22 years abemu a wo hunu wo ba no ne na da be kwa ye shopping e bi abre no na boy ne me na ne ko ba bia me na ne bibia me ne boy ne ne shopping ba ne boy na wo shopping bia ne bibia boy ne ye shopping bia ne bibia boy ne ye then na boy ne friend so mbra no wa mba okay na le chien na boy then na boy friend so I shopping man so mbra na boy be so ba ne nchen enti no ka so mbra enti ale chien wa mba ale chien no ba ho no mbe to boy no aha shopping bia ne bibia ka shopping bia baby shopping bia ne bibia enti tamo ba ya ka cha wo se onyem no wo yi ya ama no enya asan ansa na oba be ka cha wo se wawo edi sen oh mommy acheyo enti okache wo so wawo no so we nya doubt oni na anye achinye mommy dabi say bia asam be kan ya ne say o se wawo ona me say
agro no o serious na o so the mobi won nchen kwa mai de am ma bisa no wa wo na me so okay e fa mo bia o do aka mate ti me na challenge gidigidi say bia nya me ba na bisa dabi ko me dar no maye ha ti me say man challenge ni poto ka man challenge na oboa man challenge no e na woni ne die nso ho ba ye na gum wentu yes gum correct and so we that day no kwa no o ka cheme so won me sa me to testus e de madam fo e man to command some fantastic no hwade no say o test na e so ba akopɛ ana so ke fanto nchen ba bi later on no na ko check say asa so a e ka cheme say o story bi cheme say so o to twini o so bu mu say dey nti okay enti o hu na akoda no wo hu wani bo akoda ne so no o kra ba ho so say akoda we die ni ho bibi se me to ye me ba o mama me de ma hu bibi asa de ba me se me na ye bibi enti no wa wo nko ade me nim say media okay obaya ma me mra wo so wo ba ne friend ne say David di an afen wo do papa di na ato ne ho so ana pa choda na o to friend me ka che me say wa to ne me ntimi ye de me mla ho na mbeje na me ka se matiti de na ka che ne me nya ho anko nti ade chi na me koye nti me koye na otu no ene na dafu boy mi unu ka no mbe hia mo kwan ni e ko ofe nti e ko ofe na otu ne ka che me say okoja na dafu no kwan abanti me ka edem ho nti na mic so odem ho nti me ti bed no so na mic so eti plastic chemo edem ho a nti ona me be bisa mic say mic na otu say wa to ne me na niam na we na so me nya botena ma otu ne de emla na me si matin nti ona sa Akoma na me ne mic ne di na mic ne so de betena me nchen nti oti me nchen ho mo na mic ne be de e be to share me so nti e ho no na me so me ne de e pli wan pa no so no emu ya ma na ka che me say boy no ye de e koja na danfo no nti e bia no ye de oba nti no bia so ye de eni ho nti owie ye na ka che me say me so na on sese bed no so na me so no sese bed no so nti owie na ka che me say ai otu ne ye ni nua nti hwe na me ma mo otu na mane na ya sa ebe atam kese na ebe moja fla na ya sa de odbe yam so de enye na me si ya na oso ni mi se otu ne ewu nua na o ma ba otu nche o so be fa ho ane me ba wada na ka se mi ntwa so nti ancha ye di sa Akoma na nche na boy ne ba no bi sa me se ade na me se onye bibia nti ho no na me bisa otu se na nyama na ka se wo de am na we na o se nyama no de na ka se me mla mamba ma mike ge aba ho ma mike di nyama na ma ne ge no ko na me se sa na sa de o mbie dan na me de me nko na me koy nti be 3 days time na mike ne sa flame nti o flame no na enumre na frame say otu ato nyama na de ama me timi mla na meje nti me fro otu sa na network na nko na me koy nti me koy na bisanse na otu no wai na o si o fie na msa de ye nkwe nti ye koy no na otu oni fie na bisanse na otu na so sisi na okwa na ma me nti o be friend ma ye de waba nti ene ko wura demo na mike ne ye de etu dan ni mu na otu safo no nti otu safo na me ka sa de na o si adan sei nti de hade nti me ne ho mo ana eno de to su mienu no enso one me dai de to su mienu eno so for so sa ai nti ye ho nti e ho na yin so eto na me ka chen se sa de a me pie abonti ai akwa kodwunso na me so matale ne so pese be de e be fo na o ma me ntoma na me wro matale na me kodwunso na mba nti mba na tam so ko agbowa na kobotu na me ka se da bi e bia me sister mo so be hwehwe me nti o ma me nkofie na o si da bi nso ne nti o me ntwe kaka na me si da bi me nye de tam so bi ko de me mma ye nko ade me sister mo ye de e be hwehwe me na o sa ade amaka wa tinti ye nko na nso ne nti papa na efa mu sa na e ko na okoja mo me nhia na me nko wa me kofie me firi me nhia ko kele bi nti me ko na Mr. bi sam se me ko yenfa na mpo me sheda ka se me kwa aso na o ti me boa na bebia kwa aso akwa hwe wo nyina wa hu me na o hwe me nti e mo wa no first start mu wo no na me ka che Mike se Mike ma ya se me ye o na o se sa na me ka sa de o ma me sika na fan ko to do na o so ndi oniska yes se de wo be gi atum se Mike e your boyfriend pa cha okay na me ka se me oniska o mo na me se mate nti second one no na me ka che Mike se Mike
me menses nim bio no say ene sa na ye den na me see de minim no sa de ne ma me de ne kwa kwasua adwuma nti ontumi ka say one me ba bewo na me ka say ne sa no so be ne de me sumi sua adwuma nti so hwa de na obeye no no so obekwadwo so nti obeto test ade ama na danfo bi no ade ablem nti me adwuma ho am ana boy ne de test ne blem adwuma ho am na me ko ofie nti me ko ofie na me frɛ Mike ni say na test me fa ye de me so na me yisu bi da na ka say anapa me sole a menyo so na me fa bibi wo ma ye de twi nti me de twi a na me de asoso na say ye nyinsen a ebeba tu na say ba ko ban so a me fa nto ho entwen kakala ba ko na aka ne be de ebeba nti me so me ye na ade achima ntumi asole ntam sa na ade achima sister mu nyina asole na me ye nti be ye na eba ba ko no na me so ma fa nto na me tam ade na me to twi ne mlem na me fe ne ka jen say ma ntumi asole ntam na me sister mu nyina asole nti no me ye na ba ko no ma fa nto na me to twi na so sa ade awate na ne ma me to aduro bi nti ode ba ma na dafo no na sa ade abrem o adwuma mu ho amu na me ka say mate na dafo no so ewie mu na dafo no so aduro no ode bela me na me ko ofie na o say me fa mo nti wo de ye me de ye okay na me de sa ma ya se me sisi echi ane so aba na me fe ne ka chen say me tuna me pay ska on wo mu na me fe ne ka chen say Mike ade no me ye na amba o nti ade no da no mo ska wo so no da do say onim da 2 times 2 times and now so ka say 3 times me 2 times and now okay 3 mame me pa cho ebre o mo twe bra me se kopi me say wo be hu ne say akoda na nya 9 months na wonim say oba Mike mpo na obi twe mpra enti me pa cho wo de no duru wa ye beka de aka ne yo mienu asem mame wote okay and now wo ka che me so no da prince because 2 times me say first one on the first one me die second one am call na nsu ni toy no enti o no da mpre no what the fa ho ana wan fa ho first one the wan fa ho okay second one no first one or the fa ho first one no first me nti me pant no wan lo no enti first one or the fa ho first one or the fa ho what that so sister no me when menisa no me you very smart wotwa mentro mekwa akoba me di besi akire kwan ya befa so obeka nokre e be ye honwa so te de me kala say first one no oyedan o de fa mante first one no oyedan o de fa what did you na fa ho oh sister many abrese kotomo ja mete akwanya we so mensre what did you na fa ho o de kwat what the fa de ho o de pharmacy and what the ye dey no the odim what the fa ho into one wo de nyina na ne nsa so dross no because dross no ye electro dross no ay elastic enti no say o ka che me say bia oroy na esi ensi from na bia ededa wo kotodwe anasa wo sere ho a metumi ate ase e bitimi ye no sa but say meya fa ho eno sa no oso dross no fa no watwe enti ono de nyina na ne nsa so dross no ma se de no na o twen enti o twen no de ne kwate ne share machine nti odi share machine wanji dross no be pia no kwate ato atwe I'm telling you oh that ayo dross no eye de ahin bia oba ya mani abre dross no ye de ahin bia trumu enye de sa wo trumu ne bia enti for mo de bed sheet de ni bi de ai se so ye nura ho no e kata auto ho nyina boxer pants nso eno no ye ntumi ntwe se wo ka chem se owroy wawroy kakra na emom angu fam a ba se ye pia dross no akonchen ene ye de na fa ho de me twa picture no a sai djuma ne yoba ye ya ena wonim owia sabra no owia tonga no because I na dafu otudia ena otu apie ena owia enti no ntumi fa ne nsa me so dross fa na ne ni mre ne ho medi wa bra nko owroy yanko awie ma sa no ye mommy yes that time on our can say na guy any around though na guy any around na me kai that time na guy any around time oba ho time we ne buy no yeah I have it half feeling na we ya work on na guy any kwani around though na ya nwumre ntim na for na make us go school no ona me ni ko ja no kwan but on take us that time na me so pesika ho me see minister ma me because that time na sa issue ne buy no na
my juma 2 years and some months. Then I got some months my poem when I'm a yard of water. I don't come my own. Now that I'm in Juma. Maybe drew baby was so you are known as I said the work can't be me here. One only dear no. It's the first one, dear. You are so insistent so the far home. And your home, me patch up into be one. You are so insistent so or the far home. Or the far home. Okay. And the second one of catch him say, boy, not on your man, dear mammy, to me, black home. No, so I never die. Second one. And also, and no, or the far home rape, and I said, no, so sign a coy and person. And no, there one repoo. One would be a moon. And no, because I know catch him sending now your rape. That's what you me my son me defend will be me corner said it was a mistake corner. Enra, what catch him sending me in your report and I will report. Enra, first one, na me can't so report. The second one, na me can't work to dine, you king naked. Until one, and now, on what shall I say, or name me ever better. Oh, until a woman wants to make us all report me. Now report so. Obaya, asem si na we ya wadwen say o ma no kra na dia obebre. What the American no? Sister, remaining. Sa asem si na on person no kra beda dia obebre. Ebeye se wo beka no kra pain because they see ye BS. So what you say? Wo first boyfriend ye hwan? Otu no wo die. Ono wana. Enti ukohia Mickey, now we are virgin. Which day? Now we now on a bear manada. Sister, say one no for mente. Now on a bear manada. It's now your virgin. Okay. Eti yamre. Young quanquati or to winning to an more bear bosumi and I say, you saying? Bear bosumi. And one fan and one camera. Sir, I'm in town. Baby, I'm not in a much. It's me. Baby, I ought to see any muche. What's a name? Me call home and I call to Michael. Baby, I'm calling your mic, them one I ought to them. There, my ought to make on the mic in a da. Into me name Danny Potty there any day. Ah, and the end I walk say, baby, I ought to see any muche. But ought to send a mic and so next year. And to sit then the mukochi. Ah, baby, I met you. And it may be ought to no one, a mochi. Ought to him a mic at him. Omunya wa de dentam at the dentam cronemo. But a baby a mic at the end of the ben. And I ought to baby. You know, kill it now. Omuwa de dentam. And he ought to dine when a mic a dine. But omunya dada ba. And he said then I was said baby I ought to see any much into the wound to me ko huntina. Bosumi or not saying I wouldn't know. Baby ought to tin. I mean to me ko. Say baby I may want any at the dentam on a mochi. Until I mean to me enko. Ehina na bet me ako. What's in a bet me? So, of let me say, Memblawa, and I be a call. Okay. Oh, dear, maybe I want to yes, yes, though. Oh, to name Mike in it, yeah. Walk a 2 times, and then Mike, a quada. Now, we'll catch him, say, baby, I ought to tea and muching down to me, call me once, so only Mike in it, yeah. And, sir, baby, only Mike when I walk back. There may patch and sell. Baby, I might ought to know more. And watching, baby, I mean, to kill a view. And I ought to do what then 10 watching. It's no one to make us out. I can't according to much into the Biana. May not quite out to know. But I'm only asking to fear back. I'm only asking to fear back. Okay, Matt. Hey, rather, you went to know. A bra, who be who say, O menses no, and my year, who quarter accurate, or year test, who got your mouth, some men at different far, I say, I want who be who say when yam, and now when you miss you. I want me menses in the bar, and I'm the bar, a chrome home. Okay, it's a book of chrome, didn't see it. O menses in the bar, and oh, Frey, Mickey catch and say, O menses about. Me phone, Mrs. Argentina, me friend. Okay, it's who come chrome, didn't see it. Me quite a chrome woman. Now me quite far, bear my floor, oh, your chrome woman, and let's not need to buy. Until you send about to one man, my 10 bike in Cana. Me warrior. Not as it, so I did an amen way. Now, more bear 7 months to 8 months. Now, me friend, Mike. Until me friend Mike and come away, Democrat Mike, minimum, not as I day. You say, no, can't say, me dead doing my other, I'm banner. Now, me can't say, Darby. Me can't say Darby. Until I want to me going to my son, tin can be man, I'm the way to me the way.
na 8 months to 9 months when I start feeling me ka say ma wo na say me boa na me say me boa bai na me say dia madam fu boa ntimi fa ma na bisa ne say me boa na say me boa na say mama me fa ma no ntimi nya na mba ntimi wo na me wo hwa awie bi na last number 91 be friend nti na last number 91 ne friend no bisa me say oba ye ni ana na me ka say ai no ba ye ni nti e wo na me ka say eh na wo na ne mic a wo na me ka say mpa cha me na me ne mic e de a wo no nti wo na me ka say na wonim nipa kra wo ne kasa na me ka say da bi na wo na ka say mic ma mi o na ade nti na wonyem ye no wa mba me nche na me so baby a wo ti no menim ho nti na me ntimi amba ho na so sa na me ba no to wan ntimi aka me bia nkyere me say wo no na enyim ana say bibi sa na me ka so ene oba na de ntimi anka nche na oba no so menim ade kwanta wa de wan ntimi anka nche nti e omu na wa frem bi sam say akwa no ye na me sin ya na o send this car de mo no send me ska say me kan no kwanda wo no so ena onya wan yi am na oba ka say me ka chen say akwa no ponya wan yi o na so no niska na okwatrek nti lo be send me 20 cedis na me dia de atokosua ma akwala no na me ka asema so no o send me 20 cedis nti o do nya wan yi ya 3 months no sa dia o be send me ska ma ya ba ho na me ba ho a mbapa be pene na me so mbapa so say ma ba won so a o be kasa na so sa nti sisi na kwa be na ba fa so a o de be ba o na me ka so me ba me madam ho na ka sa dia we de watin to be send me ska no send me ska to to me no de send me 50 cedis na me de ba ho me de ba me di 3 days me di 3 days on in chain first then me di 3 days nti 3 days no otoyemo na bayre na nkule nkunwa yi na de mam na de bai na de ba no so ja mi sika o ma mi sika 100 cedis na me de bai nti me de bai nti omu ho na asa frem say we sika na me so ani we sika na say me ni sika me friend na me kan chen say ni sika be say ni sika na me so mate nti omu anu asa ni 50 cedis nti ebu aso o say ni sika na on kan kire me na sika na abeto mu anu aka chem say ai sika na send ya manana sika na ba na me hu ana na me so ai me hu okay nti emu wan so ana o friend na me ka so akwa no pono wo fa no na enimle no ofia ma wa emle wa ya ha no sa dia sa na be dia me fa akwa no ko hospital no 77,000 say me fa akwa no ko hospital na me du ko to ndroma akwa no no me na ka sa dia Christmas no friend me sa dia me sambla ne ho okay me ba breaking news be I say Bantman North Pentecost down Bantman North Pentecost down you say ejabi atoho ya enya sam ketwa bru pa ya wan sha dum jafo enru wani manimu ya ebeye how beye mo jasem pa nti adawro ma dum jafo momomodi afo mani nche Bantman North Pentecost down hona munko dum jana ma to aso Akoma FM to aso na Christmas na ka say sister urefi enti na wo jiji ma me ni sika die no ena wo ka say wo ba ho ai me ba brebe na akwo ba fi ho me pacho mo hwe wo mo ma me brebe na sister edure ni brenti jai wani kurukuru no na me de meti na meti enti na wo jiji ni sika die no na wo frɛ no ene ade to aso ho Christmas na mba na me sa bai nti mba na mba ne mayale wo na me frɛ ne kan sa akwa no po no wo fa no sani miska na me de koto ndoma no nti mo na sa me ye ba ho o sa me ye ba ho no nti last one na me de ba ho man sa mba ho biem e ye da na adwane ye na me ba be ken last one na me ba ho man ba ho biem me ba ho mo no na si no anya 2 years no si sa de me fa akwa ne no di ni birthday man nti me ba birthday no wendi ama akola no wendi ama no nti e wana kan sa de oni beba me papa ho na me ka sa de a o ma me ni kan embla na me friend say ma ye de ma ba na me ka kan chen papa say me ni boy bia ye de awo ho no na ni ma me ni pese oba ho na ka se da bi na wa fe ni papa na o vota no ka che sofu ni say o ne me nko na wa to snap bi ane sentumo se den ntino o ne mbe ko na ka se da bi ko de me ma won ne me ye de enko na se ko de mama o ne me ye de o ne mbe ko na o de me ka se yomate enti anapa no na o dwala kwa na ka se mi nkonko dwale na mbe ji sika nko bo miti na me se mate na o dwala kwa na o sisi no
na me so ko dwale ba na me system na ma me 20 cedis say fa nko bo me ti enti ma me ko dware ye no na me hwa de ebe ko na me ti dabi de ebe ko ne sai say ma me ka so o ne be ko no ade na ye ohu o si de ne ye mu o na bibia ye mu no pese me nko me de me di nkan ko na ko eden o si na ko eden na ka me frɛ no ukɔbɔ papa ama ne ansa wa frɛ no na wogye di sɛ wobɛtumi akɔbɔ papa ama ne ɔbaya hwɛmanim na wogye di sɛ wobɛtumi akɔbɔ papa ama ne sɛ bɛrima no a wo ne ne wo akoda na ekura wɔ no David ɔba wɔne na awofo ɔba abɛhu no o ka me keka enti ɛyɛ dwane na wodwane firi fie because na ɛyɛ wo hu sɛ wɔne wobɛkɔ papa hɔ ai ɛberɛ a wonyim no bere bɛyi na wode to wo papa anim sɛ wo ne abranteɛ Patrick Deku ɛna enyem ahyase bɛ no wanyima nya aboso besai na mo 3 months 1 week enti wo ka kyerɛ papa sɛ wo ne Deku na enyem ɛma Deku behu wo papa ne papa mo bai wo mo ba papa anim o mo ba wo papa anim de na papa mo e kwasa ebu o mo no na o ma ntumi enya ho ayede amba okay na mo de ensa ani skablem papa sɛ ne ba ne sɛ wagye atum so yɛ ɔno anti no maba nti mo nso ata ne yere ne de kan nti mo de firi hɔ mo ekɔ baabi nti mo ntumi amba abesi ne okay enti Deku eba bagye tu mu sɛ wɔne wo nanyam wo hwɛ okɔ nyinsa nim nyina akɔpem sɛ ɔwo yɛ nyinsa de no hwɛ me no hwɛ ne papa mo ka sɛ papa mo hwɛ me okay na ɔwo wie a mimi wo wie a ɔmbɛba na ka bi ɔwo bi a wa betua nti wo ba wo wie yɛ nyina so Deku bɛhwɛ o me wo yɛ de ɔbɛhwɛ me ɛdeɛ ne ba wo ti ma wo fa phone frɛ mi keka kyerɛ ne sɛ wawo wabra wonim sɛ wo ne Deku na ɛwo yɛ sɛ de Mike yɛ me no na mentimi yɛ de ensu adwuma no enti me ba ne papa so ka kyerɛ me sɛ me ma akɔkɔ yɛ me masɛm ma mentimi ensu adwuma enti no ontimi nsa afa me nkɔ akɔtu adwuma mfoforo me ba Mike yɛ dɛn ɔne me daayɛ no wonyɛ mo yɛ ba kyɛ daabi me ba kyɛ ɔne wo daayɛ no wonyɛ mo yɛ enti deɛ na ne si sɛ wobɛsa to awadwuma so because yɛnya bahyɛbɔne but wɔn mu musu adwuma no ebi wɔn pena wɔn mu kodi adeɛ kye a wɔn mu kɔ adwuma Mike ɛne wo anyinsɛn ɛnka deɛ wɔ breki wo wadwuma ɛyɛ Patrick because ɔno na nyinsɛn yɛ ɛna wɔntumi ato wadwuma so why that punishment to Mickey ɛne ɔmaame sɛ me kɔda Mike na ebo 1 to 2 na be fina my sister hwem no na ne me sister ntembe a akasakasa na me difiri o mo ba ye kromu na ma ntumi amba e ho as mommy o ka share me say enam nyinsa me na nyem ye otama na obekura na ofre me no enam nyinsa na enam so a onyem ye no enti na nsa na de ne ekwa na se na se ma me so ma ne ho nto na ewo twina watwe ma me de ne ho a so ma me ho ntome because me na ma say na adwuma na me so ma me so ka cho say akwa no nyi kakra e ba kun papa na e ka ho no ye tua na e da akwa na be ko school na da akoto dwuma back yes na akoto adwuma ya to ma hia ma da akoto dwuma back me ba ma me ka sa asem we kire o asem isi ye no ka che me say o wa ye na agim say nka akwa no ye den oba papa mani mu wi a na nka akwa no nyi kakra na wa gin na nka di ma akoko so adwuma mommy asase me we enye ma me na ka kire no me na me ne den komo ofo no so no ka asase mo no enti na nko mbeti akora na me na akora na ko school no se akoso adwuma back o ka kire o ma wutri nko o mo ka kire o mo ka kire o okay ska waji mommy ska waji e ho ofre akwa na yare ana say dey na o de akwa na dwane na me ni ho na me wabu akwa ya adwuma na ma me de so frɛ na ka nya abotre na de kye na ne sister na frɛ say ni say na wate na oba ye fio tinse ma me aka kye na me na me no oba ya tena me se ya mia na say na ba no so wonyem ana ode akwa na ba na nsa ne kwa akwa na me ba because the sister no kwa de o ka kye o sa akwa na me ba straight sister no wa ha ento ka kye me say asem ma do so ma me ba sister no be yi na no o wa ha obeka wo san ka kye Mike say wo sister kunu tata ya opese o no da ma sasa ne man kan kye ne da den wo hu ye sasa man kan kye ne da den wo hu ye me ka kye ne say sa ye koye bo ye kulomo na ma 20 cedi say me fa nti e ba na Mr. Kunu kan me say oni ska on nti sa 20 cedi na ma me dia ma me no me fa nkɔ adwuma nti ona me ka kye Mike say Mike me ni ska na Mr. Kunu say ye koye ne ma 20 cedi na me ye de me de kɔ adwuma na se sa
me pentro me say asem na wo cheche mo dodo no it doesn't answer my question me say wo born na mane say wo sister kunu me pen no kre oba ya mama na mane wan ka che no nyo na ka che no ono na bo ni tim kan okay ono na bo ni tim ye be hu no kre no be ya wonwa enti o recording no ho Ishmael why you recording no why juma mama asem na wo deny no why you ho recording watcha me pa cho bra na be bo mama and mama me bo na mu anim ase me pe how me say wo born na mane say before ma be bo audio no me bisa question to aso me yensa na voice no kwa wo recording na ma for enti me ka some bisa be to aso 3 ana che say me wo bibia me di be di dance e wo born na mane say o sister kunu pese wo ne woda me mo na mane okay enti ebra wo hu we nyina wie ye no na edie ne ba wuti mu a na wo ba gige wo musika akoda ne yade me di akora ne ba ene ade na o intention na say me papa ka chem so ntumi fa me ko so eji me na ma me so me fle boy no say me ne na awo no na no so e ka che ne ma me na ma me so de fle me sa bra no na o papa akora ne papa no woni ho na pa na ko na no ni ho no kwan no ko ejuma be e na woni akora ne papa na tie me ne ntimu ba na woni no woni ne da so etwempra pa che da bi na woni akora ne papa so ntwempra but na akora ne papa hwe ne ba no pa che ena ugusu na wo gige Mike musika no ma me sika die se akoda no eye wo mo dia passion what is wrong with you dia na help say boy no ni me die no na me di free ho mo buy no nti de ya me kwa da boy no na me sister akasakasa ba me sister mo na me di free ho mo nti na me ya ma agen say boy na dada me me kwa ho na me sister ni me be akasakasa me ntimi ensu adwuma na me de buy enti na mam tum frɛ boy ne kan yɛ enti sɛ bibi sa wodi wo bi be kɔma wo bi sɛ me fa nkoma no mu na wodi ne brɛ wo ma wodi ne na wutumi ba sɛ me pay ska wo boy no na me de akɔkɔ su adwuma enti na mam tum frɛ wo ma me no na wo pay ska wo ma ikɔ akɔsu adwuma enti sɛ wo ba wo kra sɛn wutumi bedi na wɔtwe ba me obi sɛ na rato mienu uti wo ba wo kra akora ne papa ene wo papa sɛ wo kwan duwa me kra sɛ me kɔ ye madam Okra boy no oba ne papa se wo call madam ho papa wo papa no wa ba be hye mic ho ne ma me wo no wa ba be hye mic ho ma me o se wa no enti no wo ba en mic sa na wo dai ye wo ba no na mic sa na wo dai me ba ho no ma na onim sa da mic no sa da bisa no e me ne ne dada mo me ni oba ya na dada me kunu na dada pe dela ba wo na me dai second day obaye no one me nua odi machi ene be dai me koda me friend me wo next time me ni we kun na bote me ne me friend me one second day obaye no old firewood simple lightning agent ya ne so nya so na enti obaye no na one me nua ketua odi machi ma me last born ene be obedai me koda me friend na me ne ba siaro na one me koda e wo next time enti efi ono obabie ma na me ne me friend no ene da ho e won chen e wo dem ho enti dia ne me madam fo kra bae no say oni akwa ne bae no obatan anka wo no ba da na nka mo da bed no wo so kakra ana ono no akwa dan no ho ana akwa dan pa na no nti evidence ba kunu no ana ono da dan no nti akwa no so pre ana akwa be bo fom ti man so madam fo no so ko peja akra no to se me da madam fo no ho aja se ema anajo bi wo no so sa anajo na akwa ni su akwa ne dan datem bi akwa ne dantem akwa ni su osu openofo oso ma me no so ma na obo no na me say akwa penofo na anajo 1 to 2 ade asa akwa ne keka mu e kwa chiri ana me kwa no kwa me say wa bre enti wada enti na wo no na na da ene hwan ana my friend no ana akra keto an enti bo mi yesa na mo da enti da me kwa me da for e da no na akwa ne da bed so nti na no kre second no na dan for ba ko so da yen chen o enti emu die hin no no da no first one am ba no ne me dai first one no ba ho no wo no wo dai eno no ono na da dai ba ko no mo wa ko do ma me ho pa cha da bi wa ko da na dan for na ho pa cha da bi wo no dan predo do say me ko me di na e ko na o twe nya na me da ne nchen na wo twe no mumie no kwa na mo da ne nchen eno ono da ba ko
Pacho da bwani mi anda ba ko da oni mi da be to aso be miensa. Hey. Hey say. Manya butela. Da Mickey. Pacho ni ma me say me ba first one. Me ne na be da ya. First day na ba me ne ho na kokoda. First day me ho no last day oba ya. First day wonu nkwa na die. Yeah, first day oba ya no. Na madam fo no. Mommy. First day wonu nkwa na die. Madam fo no last day no oba ya ma me kan na last day o dwan ye no. E na oba ya na na me ska kan problem bi. Mzana say no ka che me of sole ahomachi bi. Of free ahomachi bi ka che say akwana asensene. Me ho ni sa na kasa dey na sa ne frame me ka che me say akwana nyaare kura ada. Ento frame say akwana asensene ma me na me ko nya kasa kasa wo ho. Ama me ko yiska na ka say me ma madam fo me girl bi na all Sunday no. Sa ayi na ho. Girl hey bade. Erade wadene se bono mo maso mo fa to so odene se won ka se me ma mo nkwa na mo nye e ma na aba no don't grow with one. 3p garlic mixture masaja to bedro no onua 3p de garlic ene ewo ne yakabom de dia ye ne yesum nuane nro no ene ye de agumu enu nti wonu mu a ebisum your system high blood pressure menstrual pains high sugar level I can send the stroke and to shewa mojo so tenta wofu na ye kapu 3p o 3p 3p o 3p 3p o 3p dania ba misia ba kolonak apidank ene angelos piwa national number ni 0248 928824 0248 928824 emojadro sese ne sente no age bebia ye grow fine mojadro ene wo no ma wodidi na wada wo menses ne beba ye moja bedia frusa ne ye woni padua ne mo no wonder say grow fine mojadro last year ye age award hesa say edro we eye pabere anu ahye na ye papa enu nti wonya num bia onuanum bia misie ba kwala na ka ba astronomy smart ebo bo se Fredmans apidan pure live chemical ne ba shop mo ubenya be Fred Dr. Grow fine e was 0244 596532 0244 596532 Rocket Clinic Limited the Pakum capsules near the Baye Abedum Ghana mema masese memeja wanaso Jerikyo 442 ye emayu na wadia ya bomono sense something de akosio kumenu nenye sese Jerikyo abebo yen van capsules na obia wadwo so atumi na yase ayane ya na prostrate eno so abedum ye papa na sese medfagin capsules wonu mu amogedie frusane ye nipadua mo woto ase gwi fa na amro mu kosi form woda na dwa wontumi na arthritis obi oye adwumade agudi form ma ne mema no eye medfagin enenei ede wo bia kagina mo menyi hwenyi adoa wo bia etumi enum bi na Rocket Clinic Limited kuma se Alababo Abu Station on School House ena edi enhwene mo frem 0244 18 3230 0244 18 3230 and 0248 88 5040 me pa cho say Patrick atesa wode ne ba akoma be ma foforo Pacho Dabi wonyante Pacho Dabi ene wate atiefo ye twa ho abasisi a mido na den na wote ho a waye stiff saa no ono kwano no jama wa bre Akos send your mensa ne menamu twetwe no emu aye titiriti mentumi mponsore wo hu na enwanwa enu a me fridwom bae na me ka kire wo se mato 3p garlic mixture ba enti numbi ansa na wakoda me hu ya ne se wada se wanom 3p garlic mixture emma moja edu mwafusane no echeye natural garlic papa bi ene ye de aye aha na no na madam Fukofimpo ka kire me se Piwak natural health for bi bidro bi omodi aba ye fe no 3p garlic mixture wo ko tojo ne waposo na asori a wo complain no se wonum 3p a ebegya ne se hu edro yi enya mapemfo ema wo ma wo manofo anase nkoda wo nyanya mfie dumienu FDA agi edwedie nkratoyi atum 3p garlic mixture ubenya bi wo mamu pharmaceutical shops and herbal shops nyinamu bokuma se ubenya bi wo Misty Herbal Kolinak Herbal Apidang Danny Herbal and Angelos Fred Piwak 024 89 28824 and 020 1000021. Everybody knows say I want me I know. Say dear, akuntu ayetu akopa adwuma ye ayedo enam guy ni ho te be ya ho hyehye ono be twetwe Akoma FM na ba mu oba ya betwetwe ho ono be twetwe mi asa wodi ne hu betwetwe yu hyehye enti no opasa wo ne da ba chon sa na wo ka ba chon oba ya no na oba ya te he na wo te he no osore ba he ne we da cho wo be kai no abet mi akai dia wo kai adan wo kai enti che enti no oba ya te he na te bed ne so yeah ano no betina me enti komodi no betina me nchen aha na ekwo so na efi ho no mo no ana o se wanyam ana me na me breaking the virginity enti o ka tell me so wanyam no me na me nim se bia maye enti no magi ana o ka so no me se enti be ne dey ana o se Akoma FM ni stan entwe ma no
ana me so okay so sister ntwema wo dia mate nti ebe nde na o se ono obeyi no onwu bia tino man pressure more man pressure e musika se oboto adro se na danfo bi kra se adro bia ba 50 cedis o say ana me sika ne ma no man wan kwan ko to adro no e chena ka tell me say na danfo ne say that time no to adro no ma obewu nti wan to adro no ti mu hono ma na saka sa ba me say na do so twimi dia na se say saka sa ba na mo voter region nti me ba na ma me yare nti me kɔ no nti na me fa ma me product asa Akoma no nti me ba no ana me ja me phone o kem ani Akoma FM nti na me nti nka biem ko fe me say me say free voter be yes stay go kuma arade ntema na me ye adwuma ana o frɛ me ka kyerɛ me say wawo na me so nti o ka wawo kwa na asa agro na me say o ja sa na o so serious o pa mo be bisa ama bisa na me so man fa mo bia o de mate ana ni man phone be frɛ no ana ma me nya number na so frɛ no na e ma we nyina ba nti o ba ye no mama ka kyerɛ nso omra o ka kyerɛ mama me say ne papa entwema no ne papa wonye nti me kwa me ka plan say nti oba ya nti asena me ne di nkomo ne plan say me pese me ba ho e be hwa akora no o say ne sister ne obi awo ama ne boy no amfi ne sister no ama boy no akwa no nyini ye no boy ne ba so beji akora no o pa no chi boy no tu nti me mama nti manko nti mama me frɛ no no o send no no buy obae no mu na o sa koe sa ti mommy na de ma me ka no ne no anu enti obae ya ka kire wo se akweda no eye wo dia sa no ka kire me okay na wo se obae ya ka kire wo se we now breaking the virginity me ya we se me breaking my virginity we now breaking obae ya virginity e de na hu ye nti a wo so na breaking no Srio many abre me pacho edom wa ha ti bibisa wo question no na wo ya no e na wo hunu ye wo blood me pacho ba no me hwe program no ma me buy no and no de ntia member mfa nche me na me wo fasting ntia member na ba nka me buy ya bia na ka kwa kasa na master me fasting ti ma me buy no kasa ana me pure free freedom ko pe band na be hwe e wo live ti me hwe ye no wo kase onu ba me for the first start no ne boy ne hono buy na me repu no mommy na ye repu sorry to say o ye repu obi a nipa no timi ro ne ho agent ma bo ne mu kwa bontin ba e ko join so ba sa beda o ye dan o timi ro ho so me repu no ntim sa say ti repu obi a nipa no ro nya bo se ro ne ho agent fa to ma bo ne mu e pie kwa bontin e ko join so ba sa beda ho e sa beda sa ne na afuna ne ya be start sa yi no kra oh mo be start no mbo tell me ne ho be hyehyɛ no enti ono kan no yinim no an say me hwɛ ne say o say o me repu no ma ngo ne panty mpo wo so wa ngoro ana o say ka say so wo de fan chain pant ni chain enko fo fi ho na enko 40 fi ho bi na me ne bra bi ne re en net fi ho ne ba 2 penny net fi ho enti say ka me repu a ana ma me wuntiam oda say ana enko fo so around do see me repu second loss say ba mo second time no oba ne guy ne ho na ade first day no ba me ho no ka che me say yes I didn't we have say affair ni we o kono me kuja ne kwa no ka me ne madam fo boy muslim ko school adumai enti me madam fo ne kuja ne kwa no ka che me say ne sister kunu sensa ne fiance kunu tata so ne da o se why sister ono ne sister no ne te no oba ya no se ne sister ono ne te ne da na me sa ne be dia eya se insta ne ho na se wan kwa adwuma omra me nchen second day no ba me nchen no me na anya hwe but ono so kan ni say me repu no so san repu ni bi atu me punum sa fagu motom ka cha ne say on hwe de me bebe ye mpa so gufie o ama me se kan ba repu a enti ana wontiem ama nkofo ma nkofo so ti fie ho bi we no ye sweet enti tema na wo ba ho no na sister na make ho na ne kunu ti fie na mo so wo fie ho bi o sister na nim so ba me ho enti na se me repu a wontiem ama mo se me repu what that say mommy na third lo sa say o sa ba ho third day na nsu oto e ma o say e bo na 12 to 1 e ma me sa force ma o sa da ho no ni madam fo na ba ho bi na madam fo no ho because of evidence enti na paper da fo man ba manya so ko school eti madam fo na sam twenya o ka tell me so obekọ nso de to no so obekọ na me so da bi me na me ka say bi say tu wo fi a bra be sa me chen tama o sister ba tama o sister ba no na okofi nti oba ya ka kire wo say ne sister kunu tata yes opeso one ne da say ne sister ni ho a yes eti tell no ba me ho no na nso no toy no o so be for akọ that time when sister ba na me so nso ne den nso to no de me na me se bra me ka say kọ na se bi ko to kọ ma me na e wo me so bo eti ma won kọ nso no to ti wi na dan fo ne ko ja ne si manhia esoro ho no o so o mo ye coffee o mo yan coffee ho ne ko ja ne si enti ho no ko ma sa me ne di la sawa na ina ho afọ
na so nyante papa biasa ba na ate digidinde enti apatana se won ekodi nkomo no enti obaye enti sia na wo so wonyem no se sia wo sister hu a na abaye obaka bomedin ana o se wo da bi o momedin obamedin wanka o so momedin o momedin chene sister nsa o ne me nanyem enti later enkomodi se koso ana o saka che mi say enti sia no wo sister hu ana o se ne sister hu ama ka che ne sister ne say enkomo no ka che mi no ka che ne sister ne say ngofo ne be ye adwuma o mo area o kele bi ho o so be ye adwuma se mesin fo se e be ye adwuma o area ni pa no ne nyam hano ka che ne sister no hano me so mo no ka che mi no mommy ba no be tena ka no ka che mi say e ka mo bia te say mi ma mi repu no nti mommy na say obi repu obi a obetimi awo no ho afantoma aboni mu ye wie no sa stand sa aboni mu ha le pia bonten nti ka ma repu a ngofo ti abonten wo no untimi kan chen from abonten wo say ma repu abonten e abonten mommy until before cry match ne beba so no wonu di kan wo ke fra wa no wo sha fu se Patrick fra okay wo say punishment ya na wo de ma Mickey ene saying sir na me ni otuti no nka no afa ho ani mi ama me da nka bia nka me ni otuti no nka madwuma no nka metumi ehia ma pom ho enti na ma me so me ne boy no me ba mo so me bagigi ska no okay wo say na oba wo mo so bagigi ska enti bra wo ye sade ma no na et was saying like when we say akra na nya no dia but odi tibi betra fi ho week 2 weeks any ade na et was saying na wo mohu me nti o kasa ni yo na wo mohu o catch Patrick say Patrick ma wo wie me sai per say me kosua madwuma na Patrick ka say da bi e ma wo fa adwen say ne me say fa akra ne nkoma Mickey na busuafo na mo fa me nkoto adwuma pa cho on ka hwen kire me ba na papa asem o ka no so aboka ni ade no na ma me so me de frɛ kwan papa o ka say aboka ade me akokoto adwuma no ntimi akodi me masem ma ntimi nso adwuma no na me so ho no so ha me say papa so aboka wade me akokoto adwuma akokodi me masem a man ntimi nso adwuma me de ba nti Mike na otu na me ne neti no na Mike ne be fa ho ne me dae no na ma me so me sister he de me ne me sister ntem ya basa me de ko ye kromo enti Mike ene woni otunete ono na da Mike ene wa ba betena nyame adom wanyinsan na o feel say yinsan ankoye yinsan enti se no wani abre se wo besu adwuma de enti na asa akwatwe seka ne mpra na emom no wan trase ya ma wo papa ehunu se wasesa na wo fa nkoto adwuma se ata no be free me sister mo enti se me ni scam no kokko hide dan a me de be kokko tena o se me ko su adwuma enti wo ko akra na so hwan na hide dan ma wo tere mu me pa won na meti ene na dan han ben na aka ho asemu se anya papa won na me su adwuma na me su wo ya ha se kuma se ya na me su ofosu enya akra na so na akọ hu Patrick Pachan me patcha say first mistake second mistake third mistake first mistake no wakwa yen kanyin san ama we die nka ho son daddy we die me koye ye no me nya bia mu o ye betumi bas wasa akoye second mistake akofa be ma foforo eno na menti ase no because na wo sesa ka wo nsan ko relationship mu because we die nyame adom ka ha wanwo wanyin san so what did they make her say two o catch Patrick so fa nko su adwuma no ka so fa nko su adwuma me nka hwen okay enti adie na ba wutiri mu pa because eho no wonya kan hwe me me tirim no ni say enka me ne otu na ti a enka sie ne nyina nka amba nya se otu so bakwa akosra no otu me ka akosra enka bakwa akosra no sra wo kosra no wa mantem na ma o sister bufu wo no oni ma akosra otu Mike na frɛ me ka che me say otu no otu na koto nya man de ablami nti memla ho na me de call home ekrofo so wo munya ante wase akoda no eye Mickey dia ananya ne dia anya ne dia nyinsan no na wonyem bra wo ka che Mickey se wonyem no na wonyem dabi na wonyem emu na me message ne man nti na me nim se menyima na se menyem e bai me message ne de bai enti nye Mickey dia Patrick dia ada first day na wo besra wono no na wo se Mickey sa no wo dae ono da dodo wasan onem da baako ono da baako efiri wono ono anabiem na second one na me bae no so no o san first one second one na me bae no di day no so na ne nua ba no kwada me nche no ono so san me da de to so ya ne nua ba ne da ho ne nua ba no na oda keta so ofam na o ka che ne nua ba ne say on so le me da me nche o bed no so na ono ma da fam enti ne nua ba ne so le be da me nche o bed no so na ye da wa ne nua ba ne fam dai enti nua ba me fam dai no Mike ne frɛ me say memla e me da ne nche me say memla me ye den enti ono no so le ye no ba twe me
na wo de bibia ye twen sɛ ɔkasa me nsɔle mla na me fi no ento obetwe wo from pa no sɔle na e da fam wo mo a kyerɛ me ento ɔkasa me sɛ me mla na me nsɔle na ba ento ba na kasa me nsɔle me tian kwa na no so me so na ɔtwe me bed no so na me bɛsi me ekɔ da fam wo mo ɛna ne ndai ɛna ɛda foforo ba bia mo nso no sa no second one third one ba na me ne da bia Mickey wo ne dai first start na me ba no first day na me ko da on ni aba ne bedam che fi won ne na da fo ne beda ye ho mo second day na nti third one na me ko da ne ma me nche ma ko da ne ho bi Mickey mommy woni ne yes sex me na na bi mo woni ne yes sex woni me anda dia na obua e le dua bola ka me so be bodua ho ka ba ya ka me so be bodua ho ka ba den ka me so be bodua ho ka be bodua wo be okay gi bibi tete ho na me hwe Mickey woni ne dai ka no kore mommy da bi o first day obaye no woni ne dai mommy da bi eti woni ne da ba ko no a ode ko ye no woni ne da bi e ko pe se yete ye mba chwan eno na wo so ye fasting na wo ye ama hwan mommy me try me ya de bi na eti na wo ye fasting se nyame nye den oh me dia ale tedwa tuna me na me se wan ka no kra de se de nyame onye oh be because no kwa na me ka no wan ka no kra se bi ya woni ne da ye ntro no kwa na me ka shoro woni na bi em dabi me fe na me ne bae me se ba ko so ho no mo mo nyansa we ne ba we ba second one obaye no oba be da on me nyaka ne ba be da no na me ne na obetu me ne me girlfriend bi o dem en kwa na that time oba second one no ento o bia ba punu ne mo me bia punu ma mo na me ne girl ne pain on nyam ka be da nti me da mpa me mo friend wo mpa friend freedom me nto na me kwa dai nti third day ana me ne we be dai na kwa na be free toy no ti mommy ena bia amam na woni Mickey etwempera no like obeji wo free otu nsam no na otua like wono die ni no maska wono die ni no maska Mickey wantua mani abri o ba woni ne da woman ska mommy tama da ni ba o ka tell me so wonye mo no na ebeye adro to ne yin de na tama mani na me sua adwuma ba 2 years some months bi ma me yare ma me ko voter tana me nya adwuma na skasemia ti fezia woni ndai kwa wa maniska wo wie ya no share no dross no koy maybe some wa maniska enti no wanya yeso fa de fo de onya sama de fo de enti no wode ate ne ka free wo na yem yasa nya wo free wo botom ka menye ayem yasa free wo botom ne free ma me botom nyo ma me ne dai e na yem ya no because wonu obi bada wona wo ka so sa breaking virginity na wo wie ye no ama ne baba so won san kosa wo ama ne kapre wo so kwa na wo ntumi nante na ho hyehye wo mebo a eno a wo kan me me ko ofie no na ma ya sa aye kunu na kan say Mike ma ya sia me ye wo na ka to niska wono da gidigidi ana pa chan face day na ne be ma so sister mani abre so pa chan she ho ne ho ye ho ne ho enti na fit all right na ma si so enti na of so ye enti wo tren so ana wo di shikuro ne fa wo tren so ana wo yisu shikuro me bi so asam oba me the time na ye adwuma wo tren so ana wo di shikuro because wo sa ba ma ne no be da biem obi a ho ye wo ya wo ya wo si da sa akota ne be da biem se anya ade chen na me sa ko e enti wo tren so ana wo di shikuro ne fa wo di adro ne fa ho okay enti says ay mame wo onka ne kanu ne yewia ho mabiem papa no na eba mame wo se wa boka sen sika amede mane ne de aye 22 kasagu mame sika ne nyina ayese wo ka yesen sika amede mane no aye 22 Ghana cedi 2000 2200 ede niema na matutama no ni wono na kolaro na omudidie mu nyina no 38 ne sen 3,800 and look at 2,200 okay 3,800 2,200 wa wo hwe make mama e ka wa bo ho ye sen se mama ne ka se ono aboka a blaze ka wade sani a ni nyina ye 22 million oboa a bla ne ma ne ka wade oboa da bi wode ne ma ne nyina ka ho si ne ma ne nyina ka ho okay na ska wade one thing ne say late time o da kwa ne dwane na be ya kasa ma me fe na no ne kasa no okasa che mama anyhow na ona kasa fa mama ka che mama say e ka mama abobia no on se so no abetua ya sese obetua we wo kan se won sese ne kana abetua me paso mama say nyina say wo kan say me kan okay na me sister to fla mama ne ka che say
enya sa kwan ni enya se me ka se menyim ntina me de be kura na so na de oba no ye ntina na me sister kan san so ma me ka so ba gi ni sika enya me so ono so ka abo me so medwuma bia ono so be tua kan say enya problem be tua na me so 20 kama okay nti say nti ono ma me ka che me say ai o fra ma me ka che o fra me sister ka che say wa to anda wa ne pan ka to anda wa ne pan ti mami ai so on to anda wa ne pan ti mami de ne anto nya mankume ena me say sister on to hwe mami wa to hwe ama to hwe ama wa to kente ama o de akeka nya me ka che me sister ai ampa na pan ni anda wa ne de on to o eti de ne de na ototo ma wo bobo so to kente na to nkula nkunya na to afo ne mami na nkula ntale me de mai Madam ni bi no na socks na skinny no enti wo ji ne ma gwa na so na wo nim sa akra ne enya ma papa ma no tele papa ma no na tade de obaji report aje mo nyina ya ato mo agu fachi wura so mi mo anwa ni nya nka ho tete o da so etutu na ya de dia na eto amo sakre ya de dia na eto Patrick ma me toto sa ne ma ne brɛ o me ne woni asambia obaya Patrick ma me toto sa ne ma ne brɛ o After me no one train para me no need bia me nim wo so fi baabi a okay aba braba ji adwen na yanko Patrick ma me toto sa ne ma ne nyina ma so omomu ne ho aba mama ha mejo so ma nyanko panda roma na so e fato for mama ye ho afa wiai na nsam ne ana bia no wode ma beja me monitor nsam to da na ma ne de aka be ma no e doctor da so na me ma no so de aka ma no na de ye no hatwa na hatwa sene so Akoma 87.9 F makoma mu nsam jubadie na wotie no edem live e wo Onua TV Kings TV and Star TV e bo 7 pm pepepa OIC e be repeat program e bo 10 anajo 10 pm so ye ne yankase enua Onua TV e be say repeat the amount yenko Carnistic Ventures ne yakwaje Zahara powerful no enfri ho fato for mo mama Akoma da ase na mecha kwan shonko so na machi ahwefo ene atiefo nyina wo bɔ adwuma awia yi na yebenu maduro aduro na yebenu nya duro bia Zahara nupa no ena wo utie me wo se wo pa bi na wononom eya bibiduro wanwaso tatashe ya enei no wonom ya se eye ho adwuma wonom aduro ya ne se eye ho adwuma aduro na no hye Zahara Herbal Mesha no ene ni G capsules ne de da betena se ya meka me se ye nam yade aduro gonorrhea syphilis candida ye wo de pua wo yi ba na wutie me nkekan ye enso bi fifiri wo ba mu eba boso me so wa fiti kona ye hawo ede nka boni edi akire oba bi wo aboso me so a efi a wotim obi abete ne nka enso so nka sa ne oma we di nka tetebre mu a ene di atwam ebi ni wo biem se wo nsa bebuo wo bebu nsa na wo ba obi abete wo nka de mesre wada wo yi wo ba na wo te sa Pedro we binom Zahara Herbal Mesha ene ni G capsules enra mama komishi aba baby young girl 22 years 22 en wo hia me wo so ya no hu se ya na Akoma ha me be kire bibiduro bi mu na wakọ hospital akoye lab ye twa no scan ne ade nyina adan ya 22 no ni nsabuo no ema ono so awonyem 22 years old na wo ye enra due ya asem na mekai nyame ne me dance ni nyame so no kure na mekai young girl enam se ede na adan bibia na se wanyema ma se ya no se dabi onu cry o chese ko be 3 years ko ni boy anam say ana 22 na me de minimi say man panyimfo no ena bia onsa wo ye bra na duru ba bia na twetwe mu na 22 cry dia fe na wasi so en wo se anyo na wakoye lab ne ka eko 5 million woni sika obi drumfo bi kwa na abo 3 million ka 2 million to obeja so me so na me de me nya bi ma no de menya ma na ya duro ma wa duro won konom ayadupa na test ne ho ya wokoye na duro pa nso ni se wo bia wo nsabuo nsisi so e ba nanu na nsa na twa obi kura ho ane de amakora na anu agye bia mehia no wo no kura de wawo miensa ne kunu pa wo ne bia ka ho wo ye sabi kramoni so mo ya mo wododo wa wododo e be wa bia ka na wo chese ne nsabuo no so atwa be be nyinsan ya ba me ma na duro we bi se wo nom a ende wonyem nyame so no kra me na da mama ko e ye duro wo ya e ti se wo tie me wo nsabuo nsisi so ene ade e ba e che moja no kra ni nyefe basa Zahara Herbal Mesha ene G capsule si bi na no nom ye de
mesha no ye nsuo no nom capsules we ye mfa nsu kan fa nom ye capsules no enti wo to capsules na no abomode apɛ mesha no na ye ni nsuo na ade aka ho na wo nonom na obi a ne nsɛm osisi so de ye wo kwan fa so anum aduro we aka bɛn na wo twea ma wo nsɛm aba no ahyase anum aduro we saa ne ye no obi wo a ya ka ne sɛ ye no wo hunu sɛ de anum aduro no bre bia no wonom da bi problem krona ha woro de frɛ yɛn etini ane ye pese ne wudi nkomo e wo 0246 348 334 0246 334 and a 0248 569 335 0248 569 335 o frɛ yɛ ne wo bedi nkomo problem bia ha wo sɛ wo ye wo ba sɛ wo ye bema e mema no so gonorrhea no enei okwa sabia sexually transmitted disease almost site no diagnosis center no be call mema nko a syphilis ni gonorrhea no obi wo ho a wo ye bema wutie me wanya bi da wanya saa na mu yade ni bi da wako ama ekọ enso wo ma na ba pedro we binom gonorrhea no saa na tie eba na wo no mu aduru sha no entu ase ewo mu ana asa keka ne ho woni padua ne mu anadwo nso na eba o ade ebe sa no na ba ma mu hyehyew obi wo ho a wo kwadwo nso kra no wo hunu so wo na mu yade na dwonso no ema preko pe eba sen ketenkete na ne bema mu hyehye no wo ye bema na wo tie mi na wo sa problem na pedro we bi na to na nonom Zahara herbal mesha and Zahara G capsules ye kan mi enu bom ni anonom wo di so we mesha no na benom capsules no 2 days enamu yade o ensansan o ensuo bi na fifiri bema wo bema mu ba o so wo ba na nkekaye wase ye wo hene o ni nyina be firi ho ama ho atimi atɔ eno de to so mi enu ne ehinde herbal mesha na sa hindi we no hindi timi ni dia no maduro we bi hindi heba me hye wo bi a won timi ni die na no mu ato amanfo didi a ya tia yeti sankwan no won ye won timi ni di o ya wo de aduane besira mu a wo se manu mu nya me de wo ya le no maduro we bi hindi heba me hye afenso obi a won timi na ade sa na krokro na chew untimi na obi abeda to nkromo no wani guso wonso a wonyare umoja so na atie pehinde ya ba me sha we bi udidi a ubetimi ada edre we wonu atimi didi pa obi o wasi kire yade num sa edre we bi o sugar level no wosoro wakoye blood test am yesi o sugar level no wosoro a pehinde ya ba we bi no no fama me obi wo ho a o typhoid fever typhoid na agimoja ni nyina aboso ni pedua ni nyina aboso wo fon wani obi so wo akese ya mroso entini ni mu asisi nti moja ni ntimi ni afirisa ne ma enti kyese wa yese tebam oturi na yentu nonum hinde ya ba we bi ononum a ebiebie entini ni mu ema sade ne moja to na asisi kwanu mu nyina no ni nyina afiri ho ema moja ni timi di afirisa ne ewo wu mu malaria fever de ne wato adi wadro ni malaria kra de ne menan etidi awurade nyankopɔ uwa tidi malaria wodi ya wosi ba ya no akoto mu nro ibi no anonom ekwa anaba num hindi faye wonsuo abenya san ya woska wo a no akoto bi ne bo so nya den na wanom we ya haban eye bibiduro enti any side effect so wo konom na chese ko ye wo style bi da bi we ya haban enti wonom ya ntantam so na eye adwuma yade no efiri ho ne etwa to ne Zahara man capsules Zahara man capsules Zahara man capsules adro we ya memedro mesra wada ba ma bia wutimi bo adwuma unto graphic mo bi kenkan da bi ba ma bia wutimi bo adwuma no unto graphic mo bi kenkan e de say wo beto graphic no obi na kenkan wan kasa kenkan wade one artist ka to bemma bia no nom Zahara man capsules mono no me mampaso ye de e ma na ma yesu ye ne de what ya say Zahara man capsules e ye memeduro e ma no we de mesram nyamadura oyi wo ba nya waduro ne goto bi me ma no nko ankoto mfa ma me eduro na ni say na tie color ne ye mauve and pink odo color ya sada ne ne sa onum ya no e ma wodo eso amako asem na no ato am so no etimi de besia
mon frey na ye ne mu ni nkomo ye dro no so ba bia wo benya bia to ba bia the whole Ghana pharmacy chemical and crime for no na say na crime for fresh so munya bi me pacho ye de bia begro say nti ko ba bia benya bia wonti bibia se so afrey ye e wo 0246 348 334 0246 348 and a 0248 569 335 0248 569 335 many aba nyame esha me da se na ye besashia ye ne oba ya papa ne sister ni nkomo ne mo oba ya ma mbisa say senka Mickey mame Edna anka nkire wo say wono ba ko papa ho a eka be ko so a ade akra na hye wo mo agigi sika wo mo ho etika kopem da be na abeja ye so me fru na ka me nko hobi da bi o me kire say Mickey mame anka nkire wo say me ne wo ko papa ho ede ama makwachia na ka kire ne say me ba ne wo na nyimo ye betua ka na fe ye hunu kan wo ho na ka wo be ko so agigi wo madi me pe no kore oh dabi enti enka brebe na wo bejai because wo be fie wo no mo ka say ye nko e na ade dwane enti wan kan ka brebe na bejai ye sa di de na ti sa da na itwa to no ka wo ba na wo ka ma hobi nka me ma ka no kore pampa ka no kore na sa no mu nya fa wo nko so adwuma no o ka me ma hobi nka ma hobi na wo pe Mickey kwa choda na wo pe no ha ajefo ya samo na SMP Mickey mami mi sa question mako na fe ko first day a woni ababa yi dai no odo na wo do no anana ya kono o mami mi wa zen ka me betina de wo ye wa dwen se ono ne betina nti na odo na anya akono bi na ma woni ne kodai na wadan forget na wo ye se ono ne betina oh wadan forget so am pass wona otu edisa ye wa ka be ye ode meba o say wo se na wo pe no na why you argue so on in the better meanwhile when say your best friend close friend na enene nam na just so betumi adwa dan for yere oh betumi me we ye we betumi 100% you 99 that time na ye den time no nye say dey and then time but still you can no why you do betumi aye time na me ni nyame wadan for na we say we ni nyame oh serious na o again na ni get oh say dey why na why dey and I'm like, I'm so nyame wo ye fast e ye my moko na kwa baba e be me na apomwe ye tu ase am obeda kumase ahunu sa na tie bribai na wo bai wo sa wanyem ode beto wanim be ma ben na kire nsem be na tie yo me bai no not ni me ai huntwa wo kumase ha no ko school to ko school wie no ana be sa djuma be na wo pe na me fa no ko sua no ka jam te tele adwuma no pe ndi ma me ni scammer ni nua no say onfa ni hwe adwuma no but na wo mo wo tele ni no ne wo mo ben no no koi timi diska 10 million ana me ma so to no hu adwuma mo ni ama na ne nta de na de ne say wona ko hwa na me de ma no de koi dia che no da bia so no ya ma na 10 cedi how de ko aduma da bia 10 cedi mem kwasi ran kwa no ko aduma e fi biora ko me 10 cedi da bia 10 cedi ne ma no je o ma na me very friend no ka chem te papa abaya ohu abaya na dia sapa nam sa na abaya okon to achi na ohu ba bia okọ anado be 2 o'clock ana abaya abaya nto abaya ba no bisa se wo ko he je ma ni nu akwa ohwe no ohonum me ne bre pa se kuma si kruwa ida kakakai kuma si be bi so ehu na to ohwe owo hu no na ha no pa di ni ne ba ne frame no ka kire no ti che no abaya ba nto ane ne yesa no abaya ho do abaya ho no na wo mu nu apan ni pa no na krobo ye ho no kwatena ko tani nu ane nche di ya hodwa ntra ho panche nto ti won ma na obai ni ma mi nu ane ba se abaya abo bi ene ne nyimo ho ene ne nyimo ho nti ne maame ampene so onpe se ebo no so ne be obaya obeware obaya why maame na nempene obaya ne maame do no kasa ya so mo obaya enware se ebo no am se ni se wakofa ba wakofa ni se abadia ede ntira ma ne wa ke ma ye ntokwa bibiri ho no ma nti e wa de koto obo ne papa nim te se na aba obaya ne obani ne obaya anyim
ndi yɛ batu ani mesoma abo mi na ɔrekɔe gya na papa no ɔbae ɔde nsa bae snap na ɔde bae sɛ ɔbɛhyɛ daa no kyɛ sɛ waba na ɔbɛka ɔbaeɛ ho asɛm deda nduru no waama deɛ ɔma bɛne na ɔtwe ɛna ɔsan de snap foforɔ san bae sɛ da no waama no nti ɛwɔ sɛ ɔde snap san ba na ɔde bae still waama nti ɔma na maame na ɛyɛ boy ne papa ne maame no Patrick ne maame no ne yere no ɔno no na ɔdi dwa nti maame ne bɔ ɔka bi ama odwane kɔ firi hɔ no kɔe gya na papa no nso ɔtii maame no nti yɛhu wɔ mu biem nti na papa no ɛmma saa bra no nyina na ɔba yɛ anyem na ɔnyem ɛne wɔn nyinaa atu firi hɔ a na muhu wɔn biem no ni maame ne papa no nyinaa wɔn nyinaa atu firi hɔ na yɛhu wɔn biem gya yɛ saa no ana me sɛ na papa yi wadaadaa me kò sɛ nyɛ saa na yɛ no sɛ ɔba no me ba anyim na wɔ sɛ nka woba na yɛ na papa ne ma na Patrick ne nso no ɔma hɔ ɔno po deɛ na menim no mpo ɔba hɔ koraa menim bɔne kɔ gyina sɛ koraa mehu no ɔba hɔ a mehu no nti tama papa no ne wɔn baayɛ no na Patrick no deɛ ɔnyem ɔba yɛ na ɔnka ho na wɔn nso ɔwɔ yi na ɔno wɔ kuro na ɔba yɛ ɔkɔɔ so no so nti deɛ nti na wɔn de bɛto animu na bɛrima a wɔne wɔba no nyem yɛ no deɛ wɔnka ho bie na maame ne papa ne bɛɛ fi hɔ deɛ maame ne mpo deɛ wɔama bi papa no ana ɔbaeɛ nti ɔhyɛ da sɛ ɔne papa ne maame no nyinaa ɔmbɛba na kɛ sɛ yɛaka ana wɔama amba deɛ ɔmama hɔ bie mu no ana sɛ papa yi wadaadaa me nti ɔyɛ hyɛ m'ani bere paa sɛ woba ne meba anyima na sɛ yɛda bɛto anim sɛ ɔba no abɛka biribi wo sɛ woamba na watu kwa deɛ na kɛ sɛ ɔyɛ ha me paa sɛ mabɔ ɔba yɛ ho ka nti ne nsɛm mu nyina no woana ahwɛ ɔbaayɛ na awɔ mu nyina woana ahwɛ no bɛrima na ɛsi fie hɔ biem nti wohu no ɔbaayɛ ahokyere nti na nka de akora ne kɔma obi foforɔ no nti ayɛ saa no ana maame yakɔbɔ hɔ na menya call nti menya call no mehwɛ nɔma no na ɛyɛ ɔbaayɛ ne madam no nɔma na ɔfrɛ me sɛ ɔpa ɔbaa bi sɛ ɔpɛ sɛ ɔne wɔ kasa nam so wode fama no fa me nɔma no ma no nti first no ɔflashe meto me sɛ me wofrɛ m na aflashe ma memfa wo deɛ yɛnka ɔfrɛ wɔ no deɛ na ɔka yɛ berɛ nti ɔfrɛ me no wanka hwee nti anwummerɛ paa ana maame ne frɛ me ana ɔse ɔbaayɛ aba sɛ ɔne ne ba awo na me sɛ ɔbaayɛ dame na ɔbaa hɔ a sɛ ɔne ne ba ayɔ no na ɔbaayɛ wabɔ ɔbaayɛ ho ka paa nti ɔbaayɛ aba hɔ a ɔtotɔ nneɛma de ba na ɔno nso wɔ mu kurom no sɛ ɔbakan ɛne ɔbaa wo a ɛbɛn ma ɔne ɔbaa wo a ɔmo tɔ kente ɛna de ma no na watɔ kente de ama ɔbaa yɛ atotɔ ɔbaa yɛ ho nneɛma atɔ ankwalaa no ho nneɛma bebree ade ama no mede sɛ nneɛma nyinaa no mehu ho hwee a ɔsan mɛ ne sika ɛnam sɛ me nea woka nyinaa no ayɛ asɛm foforɔ menim meba no so ɔnka biribi saa nfa nkyerɛ me gya wa na maame ne yɛn sɛ wabɔ ɔbaa yɛ ho ka 200 million ɛnam sɛ 200 million deɛ na ɔtotɔ ma ɔbaa yɛ na ayɛ 200 million na te oma no kam sɛ 40 million ɛna oyi so am sɛ wasa yi so 40 million na o ka kyerɛ maame ɛbrɛ maame ne frɛ wo no nso ka kyerɛ ne sɛ ɛneɛ me nso ɔba yɛ akora de bɛrima foforɔ bi ba bɛka kyerɛ me sɛ wɔne no ɛna ɛnyi nsɛneɛ wobɔ maame no amaneɛ manka ne saa nkyerɛ maame no wo nso woanyi hɔ ankyerɛ maame no manka nkyerɛ maame no adan nti maame no afrɛ me saa no bibisa sa adan sɛ na mehu ɔbia ma m'anim sɛ ne yere ne ɔbaayɛ ba sɛ ɔbaayɛ nyinsɛn yɛ no Patrick papa bae enti maame no ɔfrɛ yɛn so no na wonim pɛfɛ sɛ ɛnyɛ Patrick maame ɛyɛ maame foforɔ enti wanka kyerɛ maame no sɛ saa ɛneɛ na wone Patrick maame anaa because obi nso aba sɛ wɔne ɔbaayɛ ne nyem ɛno no ɛna meka sɛ ɔbaayɛ no kyɛ sɛ maame ne ka kyerɛ me sɛ ɔne ɔbaayɛ ne ba ne ɔbaayɛ na anyim anam sɛ daabi ɛnyɛ ɔne ne ba ɛna anyim na ne ba no wɔ yɛ kurom hɔ nom ɔbaayɛ ne kunu no wɔ yɛ kurom hɔ nom anti woka kyerɛ maame no awo hɔ nom nti ana maame ne ka sɛ saa deɛ na gɛtɛ ɔbaayɛ adaadaa nti yɛka wabɔ no hɔ no 200 million ɔbɛgye anam sɛ na 200 million ɛdɛn na yɛ 200 million ɛna ɛkyɛ wɔte so ana ɔte so na ba 40 maame ne frɛ wo no wobisa a ɔbaayɛ asɛ maame bi afrɛ me ɔyɛ hwan sɛ wo ne ne ba na nyam ɛwoyɛ ɔyɛ hwan sɛ ta na ɔbaayɛ no nim hɔ nti woanya ɔbaayɛ anka nkyerɛ no ɛna onim hɔ na wɔwɔ hene na wabɛkuma ase a
na Akoma say na wonya wo bia mfrɛ ne nsusu misa ne sɛ ɔba ya bɛma foforo maame so afrɛ me sɛ akoda no ɛyɛ ne de asɛn na tie ma mfrɛ no because na phone na me kura no before no kura no na anim na sɛi nti maame no kura to do afrɛ me a me hu nipa kura afrɛ me okay me tene kasa ansa okay me da say enti wo de na kyɛ sɛ enkomre nyina no de na wonnim wo ho no no enti akyire wo benya ɔba ya bisa no ma ne ka kyerɛ wo sɛ akoda ne Patrick dia na emom nye maame na ofrɛ wo ne ba ne dia o si ni picture o okay oba ya sister me nya bibi ketewa bi na dia free wo ho ebra oba ya free wo nkyɛn akɔ ekura na onyem ba cho da bi na onyem wo da abrantie na no ne twempra ewo kumase no wo ne da ba cho me hu ne da time na me nua na yesa no na otimi che na wo su adwuma no ewo ma no akɔhye baabi na ma friend papa bisa ne sɛ maka che papa sɛ oba ya me hu baabi oba ya wo enti ɔtaaye be 3 times nya na sana enti me wo ho no mo sa na oba ya so sister bi ɛwɔ ye ho no mo na ɔso ɔkompaebo de ɛba ye ne sa na ɔso ɔkompaebo na me se ye ne de mpaebo de asofofo azani enti no me de mpaebo de me chimpaebo enti me nua no so de ne kwa bia na waye de wankɔ na akɔfa baabi enti amane kɔ na sister ne ka sɛ yampo sister ne so na ne kuro no yɛ kremoni enti wase ne kuro no hu sɛ ɔkompaebo a ɔbɛyɛ bibi enti echi no ɛna tamokɔ ɛna me call stage do sister ne friend stage na me friend na me sister ɔba ya wo he ɛna so ɔba ya kra mba yo na me say nyina so wona ne kompaebo no ti me ne bre sister no na me sister no chi kwahwehwe me nua yi enti etena baabi ama ebo 11 something na me nua ne ma ni ye fa ejuso ni ye fa baabi omo so mo kompaebo no nyina na me nua ne ma na me say na me nua kɔ he enti me da ho no ma enti me da ho be around be 2 na me ti me ni no obopum ti aloko po no no obom ni ma afie no ena ba no wase ne ho afɔ no wase san ne ho na bisa ne sɛ ɔkɔ he wankasa ena me fa beds ena me de bu me nua no sa ha ye hu ekyɛ kɔ fa asɛm ba ebrɛ me a ɛkɔ fa asɛm bebrɛ ayɛ den e de aba ena me bu no ti me bu no no ena me bu fui de bu fu na nam so no kɔ be ye kura na so ti mo ho no mo sa na me ma me frɛ me sɛ ɔba ya anyam ena me se ene wanyem dia asem de enyam asem ti o wo me ho de ne wa me hu so ne menses nya kwa na me top pad kwa de ti no wa ne menses okay ena enti bi de wo ho no yeso ena obekuma ti me sister pani pa no me nua ne kwa share ne ho ti wo no afrɛ me say yete so ba ya bekuma ase wa ba ne ma sabe no wawo na no wawo no afrɛ me ena me say oba ya bekuma ase dia ada ne wo ma me ho okay if you say me na obetena me nti ada na wo ma me ho ena ho na ko madam ne ho na me say madam da bi ese oba ya ba ha madam so no ko no madam so oba ya ma nti na chese sabe na no oba miki mu ma me ho no she so bia so nim ti me ka che madam me bufu madam ka che say in case me nua bibi si a o da bi odi na ba be ma police fire den a che nti fra papa ka che say oba ya kuma so no oba no unim ho hwe nti da to so last away me wo ho no ma na me nua ne bai me nua ba no ne bai ne bai no ha frame no say sister wo he na me so me wo fie no say e ba o na me su you nti ho na me say me ni aduane ho nti yanko nti omo bai ti me no na me here ena na me ka be nti me no me ni aduane ho nti yanko na em kodi aduane se kodi aduane ti kam ena madam ne frame me say what asema ba na me say da bi no say oba ya ne kunu na kra na one ne wo ekra na so na ada wasade bam asade abra be ma foforo bi wo kumase na me say na se boy no akra no yesi ne kunu wo me na ne kunu wo kuma ekra na se wo na eda na ode bra obi na me say ye na o se maame na ba ha maame ne kwa tia hwe ne kotodwe nyina eden awotre na me say wurade na me demi ka mama me ne hu se me kɔ maame ne ho nti dada me kwa je ne number wo madam ne ho na me fe setare nsu oto nti ho na me kɔ madam fi boy bi na me say de won kɔgya na me nua de asama eden aba na bra ne su kɔgya nti no ke ne nsu no to si maame de we coat ena o say me ni me say na me nipa mi no aka me fa chine eden ka na me so maame no problem na me nua na eden me pa asam no chine de yɛmfa nto nche me nua na de asama eden aba nti wo de me ho fa kra nya hwe nti maame no kwa na ne ho afɔ nti utimi ka kyerɛ maame ne sɛ akora no nyɛ ne ba utimi kɔhia ne maame me ka asam me bre utimi kɔhia edna maame sa me kɔhia maame miki maame utimi ka kyerɛ miki maame sɛ akora no nyɛ ne ba miki dia na yɛ ba ma foforo dia say na me omo ka kyerɛ mo ye kura na say me nua ne obi awo ho nti me mitimi boy no me nim ne da me ka se me nim na me boy de he sa boy no miki ya me nim no ba Patrick de no me bisa na me say
Miniano, bueno, a crown on the papa where you crown as one. Okay. It's Mimi, say, on to the Bona, maybe never call me papa. Okay. It's ye quite ye want to tell no so mamma found a million yen, why, ya dear. It's a million year, why, ya dear, to maybe never call your chrome honor. It's a 1 man, my man, the corner, Miss Mammy Yabuty. And a man did Akoma and me bite. And Bellam got a buyer say, it was an offer banner. When you said the offer banner will be and was on our Masu will be and papa will be in him. Into a would be not or be cool, baby crying and covered and saying, Turn a boy is not the genius or man is a Janet humanity, monsieur. And I'm afraid, ma'am, and the mamma and her mamma can say, what you told you maybe I'm more buy and tied any count. And I, my friend, and say, oh, buyer. Mamma is what you told you maybe to say this in my minister say. And your man, you want to if you are born, I don't make canoe. If you are born, not to turn your money, dear, who's what to tell me. I want to say, what you feel. And a million catcher and say, one to brazier, and that's underway beer, and I'm catching my Mr. Ma. Million is one to. I, we are and from a mammy move fukra, mammy from Cajon. We are tournament cool no buyer, and Mr. Mammy, we jack me the dinner time because we crash in it. Remember her, and your dear. Million yadia come home. Mammy and I did to make to day. I did about now who me media of phone. I me put on first of all, I saw the last one a crown, the band of Chasson. And I'm deciding now, but so what will be yadia and the man found call me papa. Okay. It's would you wouldn't miss Sako down in Yambiki by a Patrick. Yes. Okay. Give me here. No. Simple and short. It's me, because one boy, no, me, my, you know, back once. I feel like me say, or friend who could catch and say, be a bon boy, and you are so good. I'm a friend, the banner, the man, it's one, and what I say, what friend make a chance, I don't see there be. Who would you know phone also? And your phone also, I saw day. Your best shame, Marshall, so one year done. Why? Oh, dear, walk of Faber. Pastor Julius, Jan and Ekramonia, evangelist, and a braco. And yasam kitwa. Ayayiko seasoning powder, ayayiko beef seasoning powder, jollof seasoning powder, stew seasoning powder. Fanwa wadria ne mo amoje orders restaurant chop bar for net de. Edwane supermarket munye na fresh 0244 160750. Pastor Julius. Ma'am Joseph. Yeah, go straight on. Okay. Akra when you na akra. Oya akra. When you na because ne mo ma shen de hu so ya akra sa na say ne o ye no na mpese. Mo mi so ba ye akra. Because man dey am kasa say mo say no kre. Oba aha ma mfa no kre ensi. If you say so we not talk to about Akoma oba breastil you ha papa. Person ko say pray ko nyankukuku onkom 19 years. Oba ya wa 19 years. Na na 19 years go so sa. Jimi bebrebe we abros ni age no. Yenya Akora ofin kan ba ya. Oba kasa resi na ma so be journalist. Mary. Onu onye say 19 years say 80 years. Akora kasa resi ma say. Wait, mama. Unu obi ada. Any news? I don't care. You two say to my munya abo. Musu munya. I don't care. Say ya bo mo say we dem fi say munya ya. Say be am nko rough from vagabond children me gu ante. We dey be am munyu su condom na mo ho ban. Oh, you need you go so you two for no so kra mo say no so mo mpa raw. I dey so you two for ye nkensi ye. Mama, na only be ma da. I did who are so can cross me penny someone and me die. No person you money to say rape. Rape to assume you. No, Mr. Dross. Now rape was your rape. Nipa back your rape to Jesus Christ. Sir, and not draw. And I just on there. I want the phone, let me know. Oh, that was a dross no crown. You okay? Who say ya? Would you want us? No, I never. Bakata hu no dia no eno na wo bia ya abatia dia ne dia wo bia e die so ye nra ho ni bia so ye nra ho no so so mi mie pillowcase na Pastor Julius enko na me na pillowcase ya nwa chi bebre da fufu beji nwa chi nya na da say rem because some come say you would different times you would deal who bebre ya de ma no and da for you no kwa no ma cha ba me dia ma me ntia say ma unya kola wo bro so say say so ya akra ya tumfo mo so mo mfa enti wa preso amo no wa bo adwaman eno say mama no kra ono me anya Europe yenyi Europe no mfiri mu wa Europe no ono die. Number 2 uri da wi no so ya oboni bi na wo de ne be ko cha o se mama e ban ye eye mikidia
Minimum oye me 1 2 3 4 tina me na koma Patrick me na koma Patrick no na matre de omre say oye oboni say abanu nya wo dia eyi de na say be ka chere say o maame ehwe ba no ama onyi nse nyina miki ne maame na ahwe wo awo abesi say ba wo ye say awo ni mu no wo ya nsa wo fe miki say wo good ana miki maame ehwe no aba hwe wo obi o say Patrick dia dey come Patrick eye dey na wo wie dey afeni nya Patrick dia afeni e miki dia ana miki maame ahwe o we wie afeni o say Patrick dia wo ya you dey crazy ana sani o na akofa hwe mama nipa bebre ene amanfo ma na tie omo kodu embassy no mutu kwan akwa bro chire ne say omo koye die na to the man's surprise oba koye senya wo ba no obu say na me here he of afena apata bebre abono amama bebre hwe nkofo mo na aye sa suba wo ya ababa yi ede na die ma ye besere mo ma ye hwe hu yi ye nka no kore wala nyem wa bra ye wo dia obera wo nso a ebi ne ye de omba ha de bia ye bo omom hwe omno tete na tontwa enti obetie sika no sika de so tua ekwa so tua hwe ma ko tufo eno de oye yanko obetia sika no de eda wo sese wo tua na ma ko ade a eye me yanka oba ya ba ye nke sese wo ye ne se ma ko mafom ma ya ade a enye okay so ntoko dia be dia fa de ya ade ntoko dia oh mafom dia me ye no enu kwan se wo ba me ye sa ade no enda oba ya mfa nche ni tiri mu se na o akonya se adwuma no nkase se wo sunya na nke ni kwa se o sa ono de niamo ho wo sa de sister tenants wan kase ono na pamu no wo se wo tia no no na wo koye ene nkola na aba no sister anka just wo kwa abontia chenti ma wo sua adwuma biem labi wan kase ma wo sua adwuma biem wan kase wo pamu afrifie ho wo nkola abone nsam ana ma wo tia wo na wo tia wo wie ye no ana wo fa wo bag wabaso wakoka hwe wate de ede wasa akomimpirenu wo obi ya repu na esa akompirenu nu a esa de entuma kobo ye mu sweet mistake wo de wa ya wo de enti watere mu akoba wa ha mu na wujigu mu wo wi a wo se wa mu ansua adwuma saa de wo ya wo koye ye de wa hunu ni ye adwuma no wan hihye ni ye anka wadwuma sesa wo hihye ne say mako yete ya na ge obi be kan say no opese o show be ma no nti no o de ne ho koye e ma ni bomu 3 days ma ni rewura ne ho o wie no se megyawo e na be ma na adwene asaye enti nka wo ka strategy nka sesa wo fa ne say ene ne me ba miki me ba no ba gure mu a me wi a maka tro se fam kosu adwuma na ne ho na boawo na obi ba de wo ye de ne kwoma ne se chenchina ma me hweme kente wan emo anwa sika ya to kropoto ya to keta ya to akuraka ya de akura shachire ya sane yare ya etua no ya de bantu aya sam kitu etu obaya mesra wupe wuwo so we de kan ka akire wo mo senke ye pa acha wa ma but we bie wa no ne wo sie duasa se sika no o mo check ma wo na wo betua de a ene wo betua evangelist Mame. And then ye we 40 pepe na ya boy commercial. Se maya we num ni eja o man we dia hye wo mun sade. And in Ghana we have a long way to go. Yeah. Se why watching say obe play. Se hide and seek can say you say ade enye unim se enya akwala no dia. Na otumi dia akoma no. Na ne ma men susu nim se wanya banana. Na waboka. Ene misuro se boy no kura ye boti akwala we da chi bia papa bi ehwe na mani nyini na ose ne ba DNA ebi ya kwala ye pi ye besra girl o abrabo na wo bon o hwe yi 19 years impo na wo yesi na ubenyini efidi kase we nso nya baso na nipa hu sa abrabo ni se na tia utanyi ya na edi wanim na de wo kɔ empratwe de yesi munya atwemu si munyai na mo munsu nyansa wom sese akwala yi na se boy yi so ati wo de kɔ na se nyo no a wo de akwala na fine ye be sere maya na eba no mo hwe yie mo add value to your lives na that wa family na wo repu me and wo de fa ho and wo de ye den Jimmy say ya wo de sa no de akwawade mu wo de say ya no de kwawade mu
na ne ma on say papa o man ka wo hu de wonka abro ni so papa ne hu de wonka sister yin so ba wo so ne onim sa akwala no enya mikiri kojo video aye sa branti dia wo so force so de aba show bi say obusa da sem bi say enti kata mben na nka ube yi na di se enye ne dia o si d-day no d-day na o di dwane ya d-day na di dwane ya naka ya ni ha chere eh ewi ase hu o kwa ba 3 times ai awura bai won kwanso o tribe bi na ado mu di agro no anu asi na no asi ma unim no say rape on na na ye ka say ebetimi aba say nye rape ai fi say okoro no ho edentuma bo ni mo akwadwon so kra ba rape so de na kra de say onu kunu kra to no person no da na so umpene no wo de oda ho kra ma ye be ka say rape so de ever ne say rape rape no na akoba ni pray no so no boy ne say ba kopo ba wo de wo sa say o sa frɛ no crack na wo kan 3 times enti obi o rape you first one na we ni nje ho na second one wasa akọ o frɛ o say beje ne ma na wokɔ adan na wo twitwa ntra o chese mpoma nda ba bia na we hwira fam na we gya tete ho entro kwa o say okay nyina no asem no me anu ma ye confused me pa me cheche no ye confused na wo sasa say o kan kosia o kan kosia ade ananka wo so ya nipa de wo te wa ho entro de men kan say entro de say o ha once a wo be so de ye yo ho ba wa wo say wa fom o ba ye na that moment na o de nka eno say mama ma ye bone mo pa cha o ma na sa wo betna se abetwitwa ntro no ne me o repi me na oyi fa ho da bi eno de oba wa anya de na menim se wo be na me se wo ba abeka asem ya me nyina ye hu mo bokra ne maami ya kasa na nka ebi a enema no obeja ama na ka fi se nka nipa hu no kra nka nya hwe na so se da o si de ba ye die Mr. Osako wechi na sa bra be ma no ma o ka asem bi na me pese ye hwa de ho se oba e kra oba wo se wo de na nka wo pe na ye wadanfo girl de ba wo de wo se na nka pese one netina me ni boni bia wo mfi se bi o no obi nam na hu se one abrante na oba bi na meto bia hu se nipa no mpe no but wo de nka wo nya ya ka wo pe ka be ni ni problem ho ba se oba ka che me se wo ne da ye no wo de nye rape ba ne da wie ye no wo ne na nda biem de minjindi because na wonye hu sa akwa na nya odia na oba ye no ka che o se wodia obi a pene de wontimi kan chem so ne da ba kwa honom de be ma no and de nya no kre but dem pesa men kan nyina nsa oba ya hwe osuman yi okay hwe wa brabo yi wa hwe ne na ade adi obi o next time ba bi e be ko no wa ha na wa nya won kwa bi enti on hwe na brabo yi me da se na na kwesi apokua osai akoto nya me nhira ho na na akua koko tenenka evangelist Samuel Mensa watenenka na Pastor Julius nso watenenka Bible Center na wobatenenka sesei kasa ni no mpemu ayeresem expert is also na nei wo petokase no focus ba stroke ba sabro ba cancer ba stomach ulcer ba form yade me se yade bi e wo wiase achemfo ba de hamasa ade ni yade ni papai woni hu nimde wo kumasi ato so go hospital in China tema come to 16 la shibi wa Bemba West Club 0244 083482 0244 083482 Daniel Ben Trading Center yin rodoso papa ya de Daniel Dani Heba Meshaba Dani Ton Heba Mesha Dani Natural Back Capsules memedro Dani Heba ointment obi etumi desra Dani Prosta O capsules memedro Dani running ina memetumi fani ina ma de mo betumi ya fani ina nemom Dani Natural Back Capsules ene Dani Prosta o pe ena ma entumi enum bie Missy Eba Fredman Samenko Apidank na fe Adum Chemical Benya bi Dani Eba ya wa Ashton Rom yani Dani Farmer ene hwene mu fe you know 0273 392877 0273 392877 chane so Ernest Eba Industry ya Ernest ointment ade partner tone ho pimples and stretch marks unanta mu apropro ekro eyam honamani sansa wapampa mu apa eye ehoa uchinwi bubu chese Ernest ointment onua unso bi hwe ya so bi hwe fa bisra
na abedi adanse awake natural capsules eka yenro no eho ene bema wo bema wuo bema 2 minutes na je say wo na ada ho no oba wo fiti kro mu nye wo ba akoso kuma mu wonko yie wo how bay amane bay adura wo hia aye awake natural capsules shane so mame enkrai okanshi drug lane kings work herbal repair venture tinata herbal base left mercy nisi pharmacy rejoice mbenya bi ena kofo duafo nko Gapson Delight Drug Right Beno Pharmacy enkoko Wusko B Hillside and a BB Pharmacy Kasua Tribe of Judah Kumase Daniel ba Misia ba calling na Kabme and a Chris K Freyera Ernest I was 0245 07 9915 0245 07 9915 Dear we Ghana card Brana Baje Bosia ewo quick credit won fa kwaye adwuma fa kwatetre wadwuma entra wo ema wo ya burubro ye kumkoto etu anwa pradeda so ni bi ndokoro bomodi aneko na ukra Ghana card abenya bosia fa quick credit sesia was 0596 920833 0596 920833 ochio wachia wase ochia ene ochia na je se wutu se akue ka wochia no a what be say bibia wu enu ti oba obema sisi yade o enemu zan yade o che se o fiti kromu ulcer stroke koko ana pressure yade ben de wunya eye ochia herbal powder divine e de ba wonum wo makura busuakuru wajanhye me pa cha ofre Dr. J so ye be ma na pe ebula mataria frɛ no e was 0551 228281 0551 228281 edra wo ba nom 180 be ma nom 180 ye ka bomu na ye 360 na ebo adwuma ye Dawood 360 capsules no sisi yade ni awotutuo Dawood ointment fetwetwe apostle febi dobra sa wa oba be ma fatwia ebe ye wo ho adwuma be ye sa kire ne sisi modan Dawood eba mesha so de se hwene na dro malaria fever wonu mato frɛ Dr. Dawood that was 0244 88 64 37 0244 88 64 37 herbal shop and a pharmacy be a mubenya be eye ka fefe capsules takwa betra sabasa bema oba won kosio kuma no ensio white and carbone wo fiti kromu nye wuni atenka wo de ka fefe capsules bema ade sa bema ni ehi enem nsan ya de gonorrhea syphilis na ema wado brada wunya ka fefe capsules for Harriet it was 0207 183 819 0207 183 819 Mesa fruit juice Mesa fruit juice and noni fruit juice aba anwodi womuo ede ene wukwa party wukwa engagement wukwa year wukwa festival event biada wukwa go bia fridge mu a wo hunu bibia se Mesa fruit juice Mesa fruit juice Mesa fruit juice onomu a emahoden enfrafra wa bia no 100% organic fruit juice ene ye de ema osano onua se wonya no bia kope bi fa sevu ahoho na abehunu sa drinks ne de doso na so ye wo mu ahodo ye wo nectar ye wo ice coffee ye wo iced tea ye wo glass bottle no ye wo pet na fe ye wo can de yin na pe korekotobi Black Eagle energy drink me pacha wo shanen so papa ma wo saka Mesa free drink and a juice no na wo no obetenka papa freyan e was 0208 44 45 45 0208 44 45 45 ubenya Mesa free drink nibi na won so watu ye twe ho abetiefo ye ba elbetoso go for your dendo. Yes. And we found to babo ni mo. And we kwa bonte kwa jonso ye. Ono bai. To obai na obeda ho. Enti nye no kora so report. Ma report mo. Enye no kora so wa ngro. Na me ti asem no. Me ya pa o. Enti nye no kora so wa ngro ne wa ngro ne dress what the fan chain. Dabi nye no kora mommy. Anya no kora. Wono awie no oda mpa ne so. Mba so ye. And we say that so na wono na tena so. Bra me na me da so. Wa na da so. Mba so ye. Okay. And I'm not breaking the virginity into. And then I'm telling you, I'm not meant to ask you. I'm not breaking the virginity. What's the one in the cry? Maybe a baby. What's the one in the giddy no? And a breaking the virginity. Very mommy. Giddy nasema. Okay. Men I breaking or Rebecca I'm breaking the virginity. Oh really? But why? Are you so sure? Sure. 100%? Yes. 100%. My boy who grow mommy. Now tell me no. Eshin papa. So what's not video so bad to say. Me marry puno. What run the dress and where so yana menses? Mommy there be nyanya menses ah. E betu nya basa no nyanya menses mommy. Nyanya menses ah. Wejidi. Mommy nyanya menses. Wejidi. Papa, e bia na ne ho nsusa, e bia na wo de aso. Mommy. E betu nya basa. So me so be kan no kra o.
so we kind of cry me na me breaking the virginity ya beba ho and we can say me na me breaking and I say na say na ya man o say bisa me say man iska me say me iska me de man and I'm sure now me yes o ka say o say me iska me man o say on say me iska so da e ma me ka say me man iska da asim we buy no o ya o say aduro and man no an iska me man 50 cedis na asa and 50 cedis me de man no enti ukofa wo mame bra okache wo se onyem no on kache so onyem okache me say immense say ma okay ana me say okay na pressure wom ana me dey samle me madam for be so fan koile fan come man that time no kan samle ye dey oh samle na ye dey rushes because that pressure is now na rushes aguno there be na me nis cancel it me nis no all pressure me mommy it is samle no dey man so on fanya den so of answer na ye fuso e be ye den blood be na neba you say the best say yes intention na ka tell me say ama ana me nis ka na madam for so dey fan come man na the samle na bia say nyin say pen me ba cho da bi what is samna ni bia say nyin say pen what is samna ni bia say na ne ya da na hu ni say the sanya ya say nyin say oh samna no enane moja me me fa no aha but what dia ye bi da oh ka kure oh da bi seriously ma me ke ya 9 months later ya me ka chan wo say wo na obi awa kan no de samina obi so na chima yes unchima nemma wayase ya wo ya na asa ni daniel ha na wo de sra enane moja ne mane ba din wonte ani daniel ne bio eno sa aduma no samina ne ye aha ana obi ani sisi ya me pa cho me di dwa mo me fidie so kwa maju sika enti mami misa enti bra workers wo de samina ne ma no no se nyinsa na ama eno osa beji ska biem so de koto aduro da fo be say aduro bi o ban koto na me diska na ma no woni ne dampre dodo say ba cho once woni ne dampre dodo say ba ko pe oba ye ba no okura kosuo o mama me kwa me bo me kwa na me dia ba o eru ne e me ka so mo mayi kosuo ni won oba ye eboa no sa wo no so oboa ne ho wodu kosuo be bo bia so oboa no so oboa me mommy asante kosuo na brofo kosuo we brofo de mommy you na kwachi ye mpa brofo wo ha ye pa bibifo wo ha me pa cho mo nyi yikosuo ne gu ha Mike ba no yegu ayi bianim no mo odi ne kosua ba wo so ntwantro ba ye twantro ene duabo besu etu odi ne kosua na ba eti woni ne da once enye rape me ne da once enye rape ba cho da bi what woni me da once eti den na ka ta woni me da me pa cho ba bra wanim kakra bra wanim na kasa go fidie ne mame one fan so amfa ho mommy me say me da once about what 2 times na ka so ni na no nothing happen one fan fa draw so all right ba chai naked 2 times na den na ka ta woni me da once okay obaya meba so odi ami bisa odi awie na aka wi amfa mo so eno de obi a sign ho eno de ami ni how enti o ka senyin sen na anyi wan ka biem woni na ani nkomo biem kopim so ofre wo ka cha wo se wawo ba chai wo bo wadafo otu amane se otu ei ada obaya bae na woni ho no mistake bi si ma me no get ne die wa mo na mane enti afidie we so na otu ate se o ne get die obaye ode akwane ba first time no ana boy ne tey ana boy ne tey na wo si otu ene obaya anya bibi ada ba chai ojede ba chai bema ojede ba chai wojede ma me kwa frɛ boy ne ma boy ne confirm so na anya hwe grada so no ba ya anya hwe okay ye bebo ba ya ho because bema wona na anya hwe da no minim oba ya so otu ko ye shopping bi bre no ene ade abemo otu no wanya hwe be sen be 22 years abemu a wo hunu wo ba no ne na ada be kwa ye shopping e dia bre no na boy ne me na ne ko ba bia em na ne bibia me ne boy ne shopping no ba ne boy na wo shopping bia ne ba bia boy ne ye shopping bia ne ba bia boy ne ye then na boy ne friend so mbra no wa mba okay na let chien na boy then na boy friend so I so pia man so mbra na boy be so ba ne nchen nti no ka so mbra and the let chien wa mba na let chien no ba ho no mbe to boy no aha shopping bia ne ba bia ka shopping bia ba shopping bia ne ba bia enti tell oba ya ka cha wo se onyem no wo yi ya ama no enya asansa na oba be ka cha wo se wawo edi say oh mommy acheyo enti o ka che wo so wa no so we nya doubt oni na anye achinye mommy dabi asam be kan ya ne say o se wa wo ona me say ja agro no o si empam woni e man fama obom so woni meet me the sports di hwe no friend no e was 0243
433-465 0243-433-465. Media bema mamu akraba. Enya. Na wie na bokọ de. Na me adom bi abokọ na wie. Christos se fire kwai. Yo me da se ma me fanchia e ma obibia ya ute wakasa fidie so ane ahwefo nyinara. Na ise yehia de ana time eba center so ye na medu eduru na wie yi. Ho no mo de obi anim se yen na yekita eduru etimi esani payare e de ma no e ma no hutimi tono enya eduru akoto ansa na wasan aba be so eduru no abehwe anim se da be na wo ho beto wo time eba me shade anokwasem se e eduru awo no mu acha yesimanum no no wahya se ehunsunsu asopa ewo nipadua so enu nti na ama anokwasem se abre bia no ema yegina ba bia ye ka ho asem a ya na ye okay se ye be ka ho asem obi bia da yegina enam se wanka se de bia me uton ade na sa ade ne nya wanhwe obetimi de akwan ho a no wasan aba besi afei bon se onya ba bia mpo nyina enka ho asem ebio na enso nam se time eba Mr. de ye adura e free tete ye de adura yi eba ye eboa na esanyarewa etutu nyare ase obi biara wo yare etete no de ye honam mu de nko a de onuadofo na wonya adura e frɛ no time eba Mr. na so no nom kwa de a ebeyi afri honom ade ama ho nso atimi atɔ papa na enne de ampese meka kyerɛ no sɛ nka atwi emfama wo sɛ wo nso obetimi anya wa yaresa ennam sɛ bi ma hyase anyom de afei na wo nso wate yenka anasa afei na wo nso pese wo no maduro ni bia ka ho ena kɔ drugstore pharmacy herbal shop Lances chemical shop biara na akwaji wedro e frɛ no time herbal mishana no nombi ebetimi aboa wasiesi amo ho ɔden no atimi akɔsoro pa e de ama wo saa nso na bia pese ofrɛ na ne atwe nkɔma no ahya no sɛ ye na ma edidi adwuma ne de eno ana brebi edi tudwa e de ma wo no enti bomɔden asa obɛfrɛ yɛn e wo 0244 417 669 0244 417 669 offer time eba center for ebeje ofeso enchemu na semi sebia no ye betimi ade amount anokwasem sɛ enei sɛ wo ho na sɛ wo ankasa wanhwɛ wapomuden ho asɛm ye na sɛ abre bia na sɛ abra yare bɛkye wo no onuadofo wanhwɛ ya na wanya mwampo amfamfiri nipa ho enam sɛ ebi wo kra na adwedasuom ɛna yare bɛkye wo ebi kra na wonko ana woda bon sɛ ebi wo ho no ma ebetimi akyew na nante kra wo de nante freedom aba abontena bɛfiri obi kra no na ayɛden ade ama obi wa yare etimi kye no sɛ de obɛyɛ obesi fa kra fa phone sɛ omia so mpa frɛ obi sɛ nipa no bɛyɛ no moa no na akwakwa yɛden ade ama de bia na kasa sɛ yare nche woda no kwasɛm sɛ wo so kɔto sɛ obi si wɔ yare abɛka so wɔ kyerɛ no ho yare yade a ɛyɛ ye papaapa ɛno nti de bia mpanyimfo asɛm a moka ne sɛ ama me no asɛ na efi yare so bi benya na efi yare no onuadofo nya asɛm tra keke ɛyɛ asɛm a edim na ɛsan so ɛka bibi ɛde kyerɛ nipa sɛ mpani ka sɛ me wɔ ɛne yɛ wɔ ya na ɛnyɛ pɛ da biara da de bia bu sɛ obi wɔ ahoɔden a otimi kɔba yɛ ne bibi ya wo pɛ sɛ wɔyɛ bia wɔ abrabom nanso anokwasɛm sɛ wo nso wammɔ ho ban na sɛ wo nso wantimi antu a na mo ansisi ye amfanfo abomuden ho a onuadofo obetimi abobra na apagyapadie pii nanso one day yare betimi amoa yɛmɔbɔ yare betimi amoa san wachi obose usika nyina betimi akoya begu nkyɛn sɛ yɛmfa mpɛw ayarehwɛ nanso na de ɛbɛka kyewa ne sɛ ayɛ de ɛbɛyɛ bia no still na no enye yesika no entimi ensesan bibia we kyerɛ sɛ wo ahoɔden na wɔ nkwa a ya na ɛyɛ papaapa ɛno ntina mpani ka asɛm sɛ apomuden atere baako hoi ɛyɛ kyɛn arasa bucket baako de bia meka sɛ ne ya yɛtimi kɔba yi ɛyɛ wo onuadofo ebiri betimi adu afei bon sɛ woni padua mu nyinaa yɛ wo mmerɛ afei wo ntimi ntia wo na so wanka wotimi komirika wa wotimi yɛ obi bia no ɛnam yare enti na afei na waka faako na yare baako nso ne hu ye betimi so hawa yɛbobɔ so nyinaa bɛto nipa so no ɛyɛ yare a yɛfrɛ no tridi yare tridi yare baako onuadofo sɛ mmowa ne nya wura woni padua ma na sɛ tridi mmowa no ɛbɛtɔ wo so a onuadofo mu do ha opi na ɛna de ba woni padua mu na ɛnyɛ wo abibire mu ha mo de na no kwasɛm sɛ yɛnka ne yɛnhyɛ no sɛ ɛnam sɛ yɛte ya na ahanom yɛ ntontom zo ni nti no onuadofo yɛ dan ya tridi mmowa no ebi woni padua na so widiem na ebia na wo de adom nti wo de ni nyanka no ho nanso na ɛhyɛ wo ho a edi nyanka krakra na sɛ wo a wo de aka wo ho pɛn ne de
and what's say udidi agrokra and nam sa brebi ebeba na ubonso watiri na kan ho na ekọ umu abonsa wo de kakra ebe kakra so bonso tore bia na wuhuro de pa na ohyewa na so ho ahyehye sa nyoma we nyina ebo nka ye se atiridi yare no gusua ewo nipadua no ma anokwa samso da no ho adi wakwani asa pii so na ede kirew ebi ho na obehu se utibetimi ayewoya anokwa samso de mu no nyina wan hwe ya wi akra untimi mfa so utibetimi ayewoya na fe na utiri tutu na ade a ya wo mukura ne se sanka otini pa nko na edwa wa enye den wani nyina betimi afekere bonsa na hwenu kwa nyina sisi eba so bitimi hema na ne hwena no nyina ayekuru onuadofo a wotemenka aye tridi yare nsunsuaso na de tipaye ababeto so ama ne woje ho anje wo hwe enyeye na enso se wonya adura ye freno time eba mesha na sa wono noma abrebia no esiesie nipadua no enam se no ene koyi atridi mo ano afiri mojam ene nipaduam ama ho so atimi atọ ye obi wo hono ma no kwasem se yade bi wo hono ma na etene so obetimi anu mo aduro se kodi tu yare ni nyina ase na enso na enkoda onuadofo anya aduro na obi a wonom na enye papa wo na emmom no yare no dia epusi yare no ma ne ye kese no eno na eso otimi hwe honom ye ena se sensuo bi ada honom a o baby anani ewo enu tide bia na meka se ebia na oyare na tridi yare edimu akotere papa enu nti ansana sa yare no kura beko anase edu na wonom na betimi aye wadwuma de ama wo no agisi wo ye tridi yare no e de afiri wonom entide bia na meka se time eba mesha ye adura obi a odi onum aduro bia no utimi nom eka ho ebia wonom wo aduro na 30 minutes time no utimi nom time eba mesha no anase 1 hour time utimi nom time eba mesha no e de ka ho anampo so nom time eba mesha na 30 minutes anase 1 hour no utimi wo aduro bia doctor bi di ama mpo e de aka ho eno no eboa wo e ma mpo yarewa bi ewo nipadua no etimi firu ama wa yare sa no so utimi nya ne ntentententempaa de bia mka se tridi yare de nka se nya yare a ne hu a anka wiase ama ekorampo no empeda mfensi wo se yemmo hu dawura na se yanka kai nipa se yommo ho ban enfefra tridi yare ho na ebia na wo de wo nhye da hu se de nsuaso no ebitie obi wo ho no ma no kwasem sa bre bia no na chimremu anase na chinkase na eya ne ya na etutu no onuadofo bonse ubeto enku ekọ twikọ brema nyina na de twitwu ho ho ne de betimi adwo nam se betimi ahye kura no amo afamu ada obesore na omu bonse na asan aka no ho na ade ba kwen wo se ye hye no so ne se tiri mu wa de di umojam na fei omunya kwan ekọ wachinkase mu anase wachimremu ya eya ospina cord mu a ometimi adidi mu na fei na omo sey no enipa nso de atimi ma wonante de atimi ma wo gina ho eya wachinkase yi se na se je no ho a wanhwe ya obeka faako oda faako saa na sebe na akwakofa asem e de abrew intene ye no madura ye frɛ no time eba mesha na 3D no entu ase emfama yen na ye ho nso entimi toye na ade ba akwan ase ye hye no se wo ya wofo a obema wo ma wo madi mfie du mienu ekọ enso time eba mesha ni bianom enam se nkora na abre bia se de omo nam awia so ene agoro mu digidi na omo kọ na omo ba omo pia bonten nua ne omo die ensu omo nom dodo na kro ho nom ko school man kwasem se agoro mu bedi wa abro omo nam kwan so ekọ eba no na ebi hwe ase na tese ebi suni ade no esa na de bre abeto nkwara no so enti oba bi wo ho nom krampa no kwasem se so free school ba na se sabi onya beda wanhwe a obe frɛ na no onte nipadua na brabro so nanso omofra no se wadu mfie du mienu ekonkwa de a mano time eba mesha na abre bia wono nom esan gbo no ho ban ni frɛ tridi yare ho ma afi okɔ school a otimnya bre na adaje esua de bia meka sa de ba kon so eya se wo ya wofo na bia wo adwumam yanka wo de onim se wo abofra na wo school mu ya wo so osua de nanso no ya frɛ se wo abofra no se bebi oda no kora emu aye den eba sa na wanhwe ya na okora wafa ho akosia wa kwanhia enu nti bomode ase yanwene fie ni yanwene ya mofra ene ye nyina ya pomoden ho na entimi mwae na wo ba bi na wo ntimi di oye aduane eso wote hu ya na sabe na wo san esu aduane fo so de ma no kura wo ntimi nde atridi ya de na etete no ya adokro na ehana anokwasem se per time heba me shedo ni bi sabofra na di mfie du mienu nko ade a o ma ni bia no ho betimi ato no afin so de ebeboa ama mofra na anokwasem se kakra no mwae hye kakra
was ya wo de me na wo tete na wo hahai obi wo utimi se wodidi na enso na no so tia na etie anokwasem se unso abofra ni nsema ya fita na eniesi nyina tutum wa ye hoya na wo pedro betimi aboa asiesie no nko ade a eye time herbal mixture na ohia so be ma no na nkwara no so atimi anom wa abro madi mfie dumienu ekono na atimi nso aboa asiesie papa ene wodi wani kire drugstore pharmacy herbal shop Lances chemical shop bibi eto aduru bebi a yetu nduro nyina tonwa wonsa betimi aka aduru a ye frɛ no time herbal mixture ne bi opesa wo frɛ yen so a ye nama no 0244 417 669 0244 417 669 offer time herbal center for a wonsa be kan okay me da so papa me nua bema Bema, efrise wo fa rocker for duro Pakum capsules. Usho hunisen. Pakum ama mi male vitality sa besine. Vein capsules no so avoid me urine flow and prostate support. Vein capsules enye VENE. VENE. Eye correct pa. Avoid me ni oba ni nyina. Kane na me fami kunu enye hwe. Na so Pakum any vein capsules nti. Say me respect no pa. Na wo oba Yes, and also what the movie were in China come my day. I'm maybe son wa wona me so okay if I'm obia or waka mate. The me nan challenge gidi say bia nya me ba na bi sa David. Because we start na my ha me say man challenge ni poto ka me challenge na oboa man challenge no. And na won ne die so ho ba ye na gum went to. Yes. Gum correct. And so we that day no kwa no. O ka tell me so when me sa me to testus. I don't madam for a man to command some fantastic no shade no say or test na so ba akope and so go fan to chen baby later on no tan go check say as also I go tell me say or story which me say so o to twini o so bumu say dey nti okay enti o na akoda no wo wani bo akoda ne so no o kra ba ho so say akoda we die ni ho bibi se me to ye me ba oh mommy me dey ma ho bibi asa dey ba me say me na ye bibi enti no wa won kwa de me say media okay obaya ma me mra wo so wo ba ne friend ne say David di an afen wo do papa di na ato ne ho so ana David afanyi wanya fie say okwa 3 years be ma afanyi de be ma David okwa 3 years o papa wen me pacho kasa ma me o papa wen o papa o se se akra no o papa nchen pacho de be o my sister o Mickey spray me patcho say entontom hawa yisu action mosquito call na say bia entafre entatia emwa bi hawo office wo dem ho a wo be yisu action mosquito spray ema okata na enya den so be multipaye wo benya bi wo provision supermarket mu em Oseyakoto enterprise odum pz free 0208 181538 0208 181538 ne kotu wodi ni ba bia frefre went to me and you know so top choco chocolate spread so one pepper no crown